Akoma that's your night. Akoma ejo, Akoma ejo, Akoma ejo, never made it. Akoma ejo, Akoma ejo, Akoma ejo, never made it. Echo baby cosy, or how baby cosy. I can't baby cosy, or hum baby cosy. This Akoma that's your night to me, Jackson. This Akoma that's your night to me, Jackson. Akoma ejo, Akoma ejo, Akoma ejo, never made it. Akoma ejo, Akoma ejo, Akoma ejo, never made it. Come on, me call the cozy, come on, me call the cozy. Asem TV and cozy, a new brief and cozy. This Akoma that's your night to me, Jackson. This Akoma that's your night to me, Jackson. Akoma ejo, Akoma ejo, Akoma ejo, never made it. Akoma ejo, Akoma ejo, Akoma ejo, never made it. Oh, I thought I was Nick Kwanwa. I can't worry, Bisa. Miss Alphono, the soft ladies, me in front of so the gentlemen. In bed, they say, now no zinzan. I can't cry now, walk at 30. Uncle Bob said, the mob sounds zero. Your baby, you saw on page, my I can't now, I don't know. The man worrying robbers and worry. Akoma FM 87.9 Kumasi. I'm brashing the Akoma bro. Yansan ain't no go. If I'm not doing at my intent, it's just an answer by intent. I'm brashing the Akoma bro. Yansan ain't no go. If I'm not doing at my intent. Akoma ejo, Akoma ejo, Akoma ejo, never made it. Akoma ejo, Akoma ejo, Akoma ejo, darling, never made it. Akoma FM 87.9 Kumasi. Akoma ejo, Akoma ejo, Akoma ejo, never made it. Akoma ejo, Akoma ejo, Akoma ejo, never made it. This Akoma that's your night to me, Jackson. This Akoma that's your night to me, Jackson. Akoma ejo, Akoma ejo, Akoma ejo, never made it. Akoma ejo, Akoma ejo, Akoma ejo, never made it. This Akoma that's your night to me, Jackson. This Akoma that's your night to me, Jackson. Akoma ejo, Akoma ejo, Akoma ejo, never made it. Akoma. Akoma FM 87.9 Kumasi. So finish what you say. Osianity na aguragu dey. Me do science to my blagu dey. Odo kwadi odo ho.
ọ̀dọ́ kọ́ di ọ̀dọ́ ẹnu ọkọ fún ọba ọ̀chẹ́ ẹni ọba ní sùtú tí ní bá dùn ẹ já ọba létí bẹ̀ẹ́dì rẹ̀. tó wọ́n bẹ̀ kúrọ̀ nọ ó bẹ̀ jà fún ẹ̀ máa ti àṣẹ wọ́n bẹ̀ jà wá kúrọ̀ nọ ó wọ̀ sí diẹ yìí. ọ̀sìyẹ́ ní ti àdáná wọ́n bẹ fi dáná àmì ní ti ọ̀sìyẹ́ ní ti yà náà gbúrẹ́gbù ọ̀dọ́ yìí nídìí ayé sàn sún mà gbúrẹ́gbù ọ̀dọ́ kọ́ di ọ̀dọ́ wọ́ kọ́ di ọ̀dọ́ wọ́ yín mọ̀ tó kyerẹ́ ọ̀fọ̀fọ̀rọ̀ họ. I see. And what quite the one any. And yet the warning you will say we're jaw to hear. Now would you not go to an would you back? I didn't cut pepe. I didn't bat pepe. I could see when I see the academy bar. Send your my eh, not the Morocco. Send your my not the Morocco. All they make up pepe. All they make up pepe. Oh, cookies, nice to the academy bar. What shall I do? Not my buy, not my style. Send me a mitibiara. I thought that one make one. The soft ladies, me in so the gentlemen. In Pepe, now no zinzin. I can cry now, walk at 30. Uncle Bob said, the mob sound zero. Your baby, you shall on page my. I call can now, I've done a point. The man worrying robbers and worry. Akoma FM 87.9 Kumasi. Akoma FM 87.9 I only need to come because I only need to come. And you want to swap farmer. And you want to shoot. I only got you. Woman who be dead then with a hand who dead who sick who's a them who's sick them. What's the chummy mouth? My friend down. Mamma, in the style. Mamma, Yankas and children come from a dear back. Them on the machine, and then you know, your cycle so in your beat. What was it? Yeah, almost all more running one as electric and short. You didn't say I'm more dead them. They're more to me can't some. Can't some let you know. I'm a man who is sweet you and some can. To me, I say, let's be them in style was style with them. Go because you know I want to send you. I'm not to me for crowd to actually. You know what you're going to the phone at you. Come in something. That's a bad. What is a pass a bad? No, would you not call your catching the I was out the walk room waiting for India. With the Aquina, then they were to get back. With the Aquina, the Fashion to know. Somebody said, yeah, that's style from a minimum can look at me fast. Yes, I didn't know.
I said, me cry, me needs a me yesterday bimpo. Me cry, for my sasta in my yas and can make higher science means and kaibi. Ah, not just say, Muguswa ya me ba with you, and I bow when this one. And I. Ọbọntia ba ama ebi a wadi a muhunu sɛ akɔwura from ma ko jai ya ko so ko ban wa yi okohu Jacob no me me tedua na se oni Jacob no mu so se afa so se o ma yira me ba fie ofra ye na se be duru fie 9:30 ana me se me de beguso o se on pena na me se wo boa ana me kukuru na de kwato be no so ukukuru no ai ade kwato be no so ma ko ye me di twom na di twel ana me say yi apeda sa ana me say sa say wo person wa jeje ko ase de wo de wo na tie nsuo mu no anteche ne mo wodi wo ma na gi two na bo pete ye ma ko jai ana me say yi me be ma apeda sa papa so from there onim say yes okodiaba opera ma me no da mbehu wo be hunu. Okay, yamamwa kwa baba kuma 87.9 FM ne eye yawada ane obade no asan adom yen biem ntine yeda so ewa ha yetenkwam na yasan afro esro na yabetena konya yisu biem a na yakasa awrade yeda wase nyame ede wakoda na ane wosan ewo office ho wosan ewo dwemu ho wosan etu stiano animu a na chese eye adumbi na aso yen so ewo se yede enho aseda no ema de obo ye enkwa oma de oma ye home ema de oma ya ho ya ene yasan ababie mu sanse se enkwa ne mpo ubetumi akwa adwuma no a opese okoye no ubetumi mama yenkwa amodin wo mu a yekase Yesu yedawo asemidin ede makos twumedie no Akoma mu Nsem Akoma 87.9 FM ene yedi Akoma mu Nsem twumedie brewo adwada kosi efiada awia akasmedio no amadonko about 40 kosi se no miensa ebebo eyemenu emienu ena yedi dwumenti sabre enya emomenko aso onso ka ho bia na yemfa Akoma mu Nsem dwumedie no emremo eno nti na team no nyina so ayekrado ewa ha na akua ewa ha Pastor Julius Naba Evangelist Samuel Mensa Sikapa onu nyina ayekrado sanso ena Ishmael Heward obomi chidom ne adontene se me producer Beluchi Kobi Tuesday na yaw womo edie ko social media Facebook Akoma 87.9 FM follow you in Facebook like it comment na share emaye follow like comment and share YouTube Akoma 879 subscribe na emia notification bell no so ebreso you get notified share ma fofronya bin share na bibia entumi enya kamenti follow yen ewo Facebook subscribe ewo YouTube Free FM 97.5 ewo Techiman Akwabia enafe team no enyina manager dache hene papa yechiachia ene ewie yebisa se anye bia no wompom etesen ana yenum se nyame adom obia enho eye Reverend Akunfia Meya menim se wo ho eye Mama Israel ho ye sanso na Lady Reverend Felicity mame yenum se monso ho ye anope akwabia sika oyema bebebi mame onyame enkoso ada enhira mopi na yeba na fe yene ye mame bi ababeti enkomo na yehunu ne hawo a every odi abeda yen na yehunu kwanye befaso aboa no Dwaben Obin Sika Information Center ewo Dwaben Odrefe Obin Sika Information Center wo Dwaben Odrefe every one also ebiem Nikki Pizza Fan Club GH UK Ezra Fan Club Hamburg Germany Mrs. Buadu any Empressido Mrs. Buadu any Empressido make us say
wɔnom so ɛbɔ yɛ chidom ɛne adɔntene paa baabi a wɔbia no awia ka yɛ ho na wawonim sɛ nyame yɛ adom a adwada ɛyɛ mothers day kwasiada ɛyɛ mothers day ɛyɛ 10th mothers day na Akoma FM yɛde mothers day special maame mo ɛbrɛ mo baabi bia mowɔ bia ɛnanom baabi a mowɔ bia ɛno nti hyɛ no nso sɛ nyame yɛ adom a kwasiada yi mebosome ne da ɛtɔ so edu wode o maame wode o kunu wode o nanabaa no wode no ɛbɛkyerɛ Akoma FM ha Asokwa municipal ɛne Makion ɛna edi ɛnhyɛ ne mu yɛbɛn Kumase mo Asokwa municipal yɛne Makion edi ɛnhyɛ ne mu ɛhɔ ɛna yɛde Akoma FM Mother's Day special maame mo ɛba dwumadi ahodoɔ pii ɛna ɛbɛba ɛno nti mesrɛ wo ada sɛ wo maame ɛtena fie na wama bidi a na kyerɛ sɛ akwaya asɛm wadaworo ma baabi a maame wɔ biara kyerɛ no ɔdɔ a ebi ɛma da kyerɛ no ɔdɔ a ebi ɛma da ne fa no bra dwumadi ase na bibia entumi enye kama women group no mo ɛbɛyɛ cooking competition ɛbɛno aduane nti maame no bɛno aduane yɛbɛsi akan ɛwɔ nnuane no mu na yɛwie a yɛsi akan asɛm dancing competition yɛwie a yɛsi akan wɔ adidie competition ɛne yɛbɛwie eti mo free na nsa yɛ maame no mu a ɔmo nsa mo ni di o wɔn nsa nanu ɔmo ayi egu na ɔmo asɛkyerɛ na ɔmo ayi egu na ɔmo asamemene da na ɔmo ayi egu ti beduru ju ada no na wɔn yɛ ma da hɔ biribiara ni mo ebesi kwan ti ɛba ne saa adeɛ no obetumi ɛdi nkan ɛwɔ adidie mu akansie no nti wada ama bɔ mmɔden na ɛfa o maame ɛbra na bibia ntumi ɛnyɛ kama ɛbia sɛ yɛhoahoa mo na maako ɛyɛ a na matwa m'ani akɔhwɛ m'akyi kakra wohu sɛ wo maame nye mo a anaa mpo wankasa wonyɛ mo a aduane a wopɛ sɛ wode wontumi nni ɛna a wopɛ sɛ woda wontumi nna wohu ɛduru anwummere a obiara da ɛfili no asɛ ɛhɔ yɛka sɛ ɛduru koraa kyɛw wowura ha kakra wowura ha kakra yɛato nsa nso no gu mpa so ntumi na ebi wurɛwurɛ dan ho ebi hwa kakra wate wei dɛ kakra ɔte baabi a public toilet otumi kɔgyina hɔ watwi bi kɔ ne mu watwi hwɛ mu a manya sɛ bitowia na ne ho ɔtɔ ne sɛ fɔm na akura no so kura na ada na awo bɛka ho no nkura no bi kura 10 months na ba yebi wɔ hɔ a afe na ada na ɔbɛba aba abɛduru no na ɔbɛba no kura no 2 days ebi kura wɔte mi ka ɔmo 3 days ansa na akura no bɛwi osa na ɛwi na wɔ ansa na 3 days no nyame adom ne ti kakraka wɔde afiri hɔ abɛtom tam abɛda hɔ owie a sɛ yɛ operation sɛ yɛ wo dai yɛde na ma wo sɛ mane num na wayi wo nofo no de ama no na wo de nofo na ama no ebi wɔ kra ano no ayɛ kuro wo de to n'anim a na ayɛ kuro na nso so ɔbaa times also the man na wa miya ne ni afabɔ sa wo yɛ nso no afabɔ ɛne owie na afabɔ ne ba na sɛ akra no wo do no fo no hyɛ n'anum wadwoa na wo yɛ wo ho hwee wotumi hu sɛ wayɛ ase nyinaa tutu bibia bɛhini wo to nanso so wo yɛ wo ho hwee yɛnyɛ bi operation yɛ ti bi yɛ de braid is bi ase yɛde braid ni efiri na sena bɛpem ne trum saa yawo no emfiri hɔ da ne yɛwia yapam wani so ebi na makai me yawo bi na yɛpam na unse yɛde ayi hyɛ wɔ pad hyɛ hɔ ansa nti ɛsɛ sɛ yɛyi ansa na wapam na ɔpam yɛ ma pad ne kaa inside
na afei ɛna yɛbɛyi free hɔ na afei deɛ asɛ nsuo nyunu bi na abɛgu me mede ho di me yi Awurade hu mmɔbɔ Awurade gye me oh ɛden ɛduru mmerɛ bi sɛ yi a ɛsɛ sɛ wo kae wo wie a na maakɔ wawie nofoe ɛnyɛ ɔbaa no nko adeɛ o bɛrima no nom na ɔnso ɔnom ɔnom na ɔno so ɔnom maakɔ ɔmonom o ebi wɔ ha na ɔmonom nyinaa bɔ mma mɛma ne nom wɔnom na ɔbɛdi ne saa kwa bebree no yɛwia na ɔno a nofoɔ no nyinaa yɛ ɔmo dea akwaraa ne no wie na ɔda hɔ wie a deɛ aka yɛ ne dea owie a wapia no ato baabi wogye mi a papa ne ne ba bɛko ɛwɔ nofoɔ no ho ne nyinaa ɛma yi etumi yere wɔ mo ho sɛna se koraa yɛ ne ya bɛrima bi wɔ koraa wawo no bosome mmienu ɔpɛ sɛ wɔba ho ebi yɛ 40 days ɔpɛ sɛ wɔba hɔ ɔmfa ho ɔbɛba aba abɛwura hɔ ya obi a wote biaa ɛnyɛ n'asɛm nti eduru da sɛ yi a yɛ maame no yɛ kasa mo ayɛ adeɛ yɛ mama mo sɛdeɛ tie biaa wɔ wi a wasa de aduane abɛsi so adeɛ ɛtan biaa maamefoɔ ne tete papa ne te hɔ paa no afrɛ akosua oba no wayo sɛ wayɛ usi nneɛma wo check it wo aduane wo twitwi wo sɛ fro bra bɛfa no ne kɔ na owie a akra anadwo deɛ ya na ɛma rɛho anadwo ɔda hɔ na horoha na akra ne isu me sɛ na kuya me sɛ wawo awie kra ne anadwo ntena se nufoɔ ma no ɛnyɛ na me kan wachi sɛ yɛ ya ebu awo akra no mu sɛ ya na wo ɛma na agyene ne nyina nyɛ bebi o ma akɔ ya awo ɛma na asɛe ne nyina mepa to oyere wayɛ saa no ɛyɛ awo wadaroma ɔpɛ sɛ woyɛ dada awo wadaroma no ama na akyinkyini wadaroma ɛna ama na ka hɔ saa maako awo na mama asɛe o operation wuwi a wukukuru deɛ wahoɔden asa nyinaa asa ɔbaa bɛwu awie sɛ nyɛ nyame na ɛbɛhu na ne nan asɛe ebi na ɛno ɛbɛtena ha ebi na ɛbɛtena ha ne nan asɛe awo nti ɔpɛ sɛ woyɛ dada nti mesrɛ wo ɛyɛ ahoahoa wo yere ne wɔ fie wate yɛmfa ni agorɔ koraa wo sɛ woyi wo maame a wɔwo wo baeɛ a wo yere na ɛyɛ wo maame ɔtɔ so mmienu ɔno ɛna ɛsɛ sɛ wo korɔkorɔ no na sɛ mmaa bi tumi nyam ɔsɛ wo ho ahinti wɔnwɔ wo ba maama ne mfrɛ wo dada wo so yɛanwo akwaraa bi ama obi ani wɔbɛfrɛ wo dada ne yɛ ɔbaa bi a wate waseɛ na wɔpɛ sɛ wo w'ani gye abrabɔ mu ne yɛfrɛ wo dada nti mesrɛ mu ɛmaa no ɛduru sɛ di a fa wo maame bra ma no ne gye ɛda baako askɔ hɛya mesrɛ kae wo maame kakra ɛne makion wonkae wo maame kɔ kae wo deɛ kae wo deɛ kai fa wo maame bra fa wo yere bra fa wo nua ba ne bra kyɛ sɛ fa ɛma no ɛbra wo wie a unsɛ ewiase yɛ wɔ maame baako mmienu mmiɛnsa obi wɔ hɔ a yɛwo wo ba ewiase no a wonyini kakra no wokɔhyia maame bi na daroma na futuo ne kasa ne di ɔbɛka kyerɛ wo ɔma akoma tɔ wo yam ɔmo nyinaa fɛfɛ wɔn na ɔmo te ase ne nko a deɛ mesrɛ ma ada baako no ma wɔn ani nye na only sɛ bɛyɛ screening nso yɛbɛyɛ breast cancer screening ɛne ada no bɛyɛ screening no nyɛ breast cancer screening ne deɛ cervical cancer yɛbɛyɛ screening no draws yɛbɛsa yɛbɛnu aduane cooking competition maame no sɛ ni gye we yɛ awo maame remfi dabi the remfi sɛ ni gye we me so fa internet shadeɛ
ade change na account. Na ayo len beba ho. Sa. Ai. You Ye maame mu nkumpasra. Ama wo so we de na aye yi kakra. Na ye fe. Only any adane de ade. Ja. Len cosmetics. So say no ba. Aye no mo ba. Ohwe a omo we de no so aye kama. Omo life. Ene me part of farm me bra grow fine so ba. Life. Ye maame mu grow fine we de dranom. Na ye wi ya mo hepasco capsules brebo no ye pese ye maame mu nya apomde no mo cha ye nchenti ye pasco ombeba ye be maame nu bi na AFR roll on ye betwitwi ya moto mu kakra ye de kakra ba fe ya moto mu awia ne ade nti yasam mo narrow prime water nom yasam mo energy drink ya ya friend say omo ase ho akoma ye fam ku ne betumi aye bie papa wadwe na wo mu wi a ye be ma wo mu ya ba me sa Manto se kareste ke fo ba no zahara enu papa no ya ma ya ma no na wini ni what scientific ni what so kan ho lie na se ni si ni what lie enyema wo ye ni se di e doctor ni what wo mu nyina bo adem ti wo do ma etina fia ye dem Monday kwasiada anopa no kono pepepe me se kai ewo anopa no nkono pepepe kai mame fo pepepe opposite makion aheya fa wo ma me bra fa wo ma me bra mesra wo de wodru he ya wo yira kwa wo de bra ya ne musa ne mfa wo nwura mu wa kwasam wo de wo ba he ya eni akoma fm de wo to obo okra wo bedru ho ti wo de wo dru akoma fm wo dru ba bia ye program na nti wo de wo hunu wo de bra ha bra adwumam opposite kumase mo wo de bra adwumam because ba bia ye program no any office no ben I am Mother's Day special we are why ye bibia wie no no waka che say ma me hwe manim eyeball to eyeball to ma me hwe wanim no waka che ne say ma me mo why ade o say unu obi di nkomo na wo hwe nanim say ya o say ya na ahomka wo so ho frefre ni ama obi ani ni di nkomo hwe ba bibia wo no I just said the wuni ni di nkomo a o hwe wanim no eyeball to eyeball hwe ni azisa to ya wo hwe ma me anim waka che ne say ma mo I just say said ya me papa so odin city ni da what to be atena me call na nsen kakrai ko ni ko honto kakrai na nche ni apaki eni ma se ye koyi entumi ngware bia mi ye ko de watumi aso odin wanyini mponi o yaso odin ne ko no mponi na ne nkura abrɛ ni eje se to me pono wo matamfo ani mema na wo mukuru wanye mamuso me fa ya de o ma ya de no mu yo mu di ye ni adoya asa di wo mu achi ma me ma ya de ya me shiram na ye meji o mu ani kama ye hwe wani anopa ye tuomu a anopa yo na chese ti fa ma me bra ye be hwe mani okay iti no ye wie ne sa ne de akua na chese ye beba ye case ne so na mom say bia obi pay information for ebi obi pese o sponsor program no eno no be free 0209 0209 11 90 0209 11 90 ebia wonso woto ade o pese oba na sponsor Akoma FM Mother's Day special mami mono a ubetumi afresa number 0209 11 90 yami insha sa ode wo mama ikun oyere ode no ebeba yadom se afa yenko na yene me kudi enkomo na yenhunu ahawa a wode ba ye obapa yes ma akwa ba yemia Mame, na wumpomo Minadom. The Christa say, we from me Abigail Avagbedo. Abigail, okay, Avagbedo, okay, Abi, every in a buy, Pachumifia cry, offering crying, and a buy, Ayana,
wakasa kɛse kakra Mpachi. na mate wo nka Mpachi. nti Abi ɛwɔ Bible mu no ɔno ne Abigail deɛ no ho ɔfɛ no I see Abigail foɔ nyinaa ho ɔfɛ okay ti Abi Yes, ma'am. ɛwie menim sɛ ɛnyɛ biribi a ka wo mfiri nkran ɛkwan so huhuhui traffic ɛne ade nduru ha ti menim sɛ asɛm no yɛ asɛm a ɛha w'adwene paa nti ɛtiefoɔ ne ahwɛfoɔ sɛ yɛpɛ sɛ yɛte asɛm a na no so ma ofiri nkran baeɛ Pacho. Pacho me dance. Mm. Pacho. Asam nyina ne say. By 2011 na me share papa bi. Your friend Kofi Boateng and now Fake. Akoma FM 87.9 Kumasi. Mu baby obedi ohene mum tie nyim say na na beka ho na na Boateng na na Kofi Boateng. But normally Fake no be a friend. Okay. And I'll say from 2011 up to 2024 niama koso bebre mum but nye nu nti na me ba ha. Because ne nante ya che. Na obetena me edu baby obetena me nchen. Mepacho ya na waka asɛm no sɛ bɛyɛ a yɛnso yɛbɛte ase na yɛhunu how no nti a Okay. ɛma nti ma yɛhunu nneɛma bi nti sa Me ne etena ye no ebedu baby no say me ho me yare Akoma kakra. FM 87.9 Edu yare no mo so na me ka koye operation here obato. Na me say yes me mbayi moja nti me kofre me nua na me yi moja no so da bi ono abeko. Ti enko cycle go use ka oni kamo. Eya sa time no drive ko nije. Ita yuton. Ti edu cycle no o se me nko tena baba bi ono so e fa na fa ke nti mu from name o new plan station. Okoko use ka o kana mamba. Na me nkita hwe so because e ko baby ntiro. After friend me basa me tena ho no pa be 7 up to maybe 6 something. Yim nkita ska me do no musu to boy no kra ne koto to sa. Akoma FM 87.9 Kumasi. Lord friend endorse be me sequence bi. Boba 6 to 7 no me coins. Your friend after den ko biom. Ko jam your cycle ho no boy. Na kabe te se chira na se me ko yi moja na ka 3 days na me yi moja ne na 3 day na se mo yam impression. Tadi chi no na me ko nti me di yaw. Nti operation no do me se kra doctor say how dey na BP ko high sa how BP na me say dey because me di yaw ne ko e. To mami santana se no mo ko operate am for we adi chi no mo yam ame. Ti me ntene nka biom. E ba 2-3 weeks na o sate free. Ti me se me fa call no ko ba no. Me call the operation. 87.9 Asa me kana check ni sese a. Nyama na starting no. O ye nyama bebre. Nyama ne dɔɔso bi ho kra ho yɛsɛ meka. Ti yo edu baby ne dwuma no be sɛ yɛ car no e be sɛ yɛ. But still na yɛ wo. Sata me so me na me ton. Nyama nkete bi nti na me ho nyɛ dry sa nti me so me boa kakra. Na osan benya car. Em sɛ no yɛ oyi. No sate ko Niger no edu baby we nya accident. ko nya accident Yes. Ewo wenchi. Saa dade na obekokra wa ma me hwe. Oba ye pa mo didi o da bia be me ko na me se ni musio. Ahoma chi me da ho na e frɛ me sɛ ofa ka akonya accident nti so mo frɛ me. Asɛm bi ni. Nkete ska so. Na me fa me card no ko prudential. Me ko eso ska ni we no. Te se me de nchi. Na me ko hwe ska sa na ko e. Te me kɔrɔ me foka bi ka no. Eko se wo kuma si ho bibi but me sanya aka. Eko si o techman. Okay. Krono de minimum. Na me bisa na me fa taxi na ko. Me do ho ambulance bi me nsa baby o mo firi me nsa mo firi theater dem. Abi sisi o abi do. Akoma FM 87.9 Kumasi. Eko bibia. Yedu no koto ye. Sata no do no anti batai se ne nia ho. na one ne sa akofom bi mu Na onanti mu but what me say ne nsebu. Ne ni so I say ayi class ne bia wo ne mu nti mo gya wo ne ni so ne niama. Ti me do ho na me ko prepare do ne bre no na me tena ne nkyɛn nyimri na me ko gin so hye. E wo hospital mo because me ni mo bia wo. Na me de ye ne ho ye. Nti me ma no dem ho na me so. Me de be shit say na me da ne mpa na ase. Nti Saturday na me kokɔ say doctor ne say me pa no twi ni mo bia. Akoma FM 87.9 Kumasi. Na ne ho ye bitumi anansi.
Ko e ba Accra. Ye do Accra no se dey. Me fa no nkoma ne sisa nkokọ. Na mo fa no nkopopọ so ko no mo ko chichirima no. Na me de me buy. See, because of that, every day be me konkoko because me ni wo honte me so let me get a buy wa bi so fa kran say ne ba ne fine. E me bi ko behind the car no kran ni ko ye. Na akota kwada. Akoko sombo me ho nyina kran me ni ma. Te se opakro no sam. Nti me so bi me bia sebi tafrachi sebi. Ntare ko na me ho e me fa. Na me so mato. E bi kra to me catch me say ne step driver Akoma FM 87.9 Kumasi. Me can say e wontare na efe no so wa bi ne to ma ni. Na me sare me to bi ni me ko to ma mo station se da bi. Fine. Ni singlet ni boxer me ana ya me to. Me ana me si so. Edu baby o kire me say o si drivers no. Mo ko longe ni sa na ho nya sam be hyehye. Support ankasa. Nti boxer, ta boxer no no de to ba no me si de niam. Then the dress me a to be fine. One day pese me hu ne busuafo. Ade wo ya samanya na. Ana mo station ho bi ma me ni sister number. Na me friend sister no chechire mu so say me ni wo brother K na ete. But me ni mo bi a nipa de anything can happen. Akoma FM 87.9 Kumasi. Oh me na sa tam na me jena so nya na amayare ya ba say. Abi woni jama Kofi se no ho ayefe. Na me sere no so ay guy na idi ya sere so. To so ba be sraye. Ti man kan kire papa no se ne nua ne ba. Da ne nua no be ba no wo fi. Ti afi da mi so ma no kopa mi kakra mi say e benya ho bi sisi a. Na ofa na tare e te compounds. Na this shana beti na ufasi. Na ko intendista na me to no. Intendista na ba mi mani duane di nkomo wi ya no ko enu so yasem dada. Okay. Ti ne sister no abakọ na yebesan abaso bi ne mom enyiwa fidie no enfri. Mama ko na me ne 87.9 ko di nkomo yebekọ pi wa akache na yakwaje 3p garlic mixture yewi a yebesan aba abi eso na yabetua yenkomo twetwe ni so. Mama Marcos. na wo pon ti. Nyame adome ho ye pa. Ho ayefe. Color green fatal. E atashi green e fa. Medase. Yematiefo nyina aha emo bibia akwaba de ba akoma mu nsem dwumadie so medofo mebusa se ompo no emu te sen megidi se waje me se ofie ba bia wo bia se nyankopon adom ho ye papa ene eye ye wada onyankopon ahweyen so wama na wotwe no akwapro abeto ye somdwie mo enti piwak natural ye base ya na yebusa wo se ompo no emu te sen na waje so e wo fie se nyankopon adom oho ye papa esan se ubedon 3p garlic mixture se nyankopon fa na ho ode anta akire na ne tumi a mo anwura aduro na wo no mu ame ba chaw obenum aduro na no enye adwuma enu nti eye awurade ne beboa ama aduro no aye adwuma esan so no ne kan ye se ye ni dua na ba na yemfa ahan no ensa yade nti enim se ahaban bia no aduaba bia no ayaresa wom apomudin wom tire nyankopon kan ye no ena piwak natural ayedi 3p garlic mixture abadwa so no ye di so enti no bi ebeboa opa amo apomudin ho nsem no akoye edi amount ye numbers ena good screen ne so no fa na efre doctor ne no eni nkomo enfo apomudin ho yare be na ahye so a wako a enko ene yare no eba e monka yi o ehehye wo ho saa obehu ana ede wo sene enti ana eyese yade be hyehyɛ wo ho a epie na hu se we na eye me na watimi anum aduro atu ase eba sa eboa pa ena 3p garlic mixture so eye aduro a eye ntinimu adwuma eye mojamu adwuma ena de woni pemu a etam ye yade pa efri ye ntinim ene ye mojamu because entini no ena wu didi a ensuo fam emoja fam bibia edi mu akoniaba emoja ne be pompe ebe ye den a eye ntintinimu ena enam eti we chese se wuntini no ehaw bi ebam ana wo moja no ehaw bi bemu a na chese ekofa yare e de abre ni pedua no enu ntina wo hia 3p garlic mixture eye ntinimu adwuma na ye moja mu adwuma de yade no entimi ntie entimi ntina wo so entimi haw enam 3p a onum nti die number ne fred Dr. Sisia ebia yare bi hyehyɛ wo ho wonhu de ayew wonu madura enko ma doctor ne woni nkomo
ɔbɛboa ɛbrɛ mu di nkɔmmɔ no mu no wokeka nsɛm baako mmienu mmiɛnsa sɛdeɛ ɛyɛ wo sɛdeɛ ɛkɔ na ɛba no doctor bɛtumi aka kyerɛw sɛ ɛyɛ wei na ɛyɛ wo ɛtinom 3p garlic mixture ɛbɛtu ɔseɛ na abɛnya ɔfa ahodie ɛnɛ yɛkasa afa asthma ho enti twipiri me nneɛmɔ nkɔmmɔ gye yɛ number no ne frɛ doctor sisi a yɛ number no ɛyɛ 0248 92 88 24 0248 92 88 24 Ghana ha baby a wo bia no Borua pharmacy shop any baby etu abibidro wo de body ni keke 3p garlic mixture obeyi bi e de amount and then ye hwe asthma yade a say scientifically no ye hu ade property a ekofa asthma edeba na ade a ebo ye me hu said ye wi eye asthma ne say unso ko hospital na doctor de ade bi atale wachi or say breathe in out chimframa ko mu say je mu or they check o lungs no baby e ho me fa no ahwe say problem bi aba ho ana because e ho no say fi ko ho a wunhu efi ni wo a wunhu this a machine akese ene de kosi nipadua no so na yehwe na yehu no enti medofo ye ka se emframamu yade ahodo respiratory diseases emframamu ne yenya no ena se obi ba hospital so na wo kire okwan ofa so onya asthma no a obi an ne de enti mi hu se we ne kofa asthma de ba ana we ne kofa asthma de ba eti awie me bobone ma ba ko mienu enan enum ensia ene enso bi so amwo hunu se saa ne ma betumi akoka wo nipadua amwanya asthma enti utewa no ahwe ho so yie na wa mani ada honom afa yenhwe obi si ne wa a obo no ehya ase bra woko odwom na wonam baabi a yeya makoni akakaduro ni jene no saa sente ya ne bofa no so no eno ano no wabɔ wa de besi nne onso wanya ne de afiri saa mframa no a emakoya ya na yam no ede bre nunum enti wana koso amenne wanya asthma ekwa fa so onya ne de no no senko ni manko okodwom no ohye nose mask ana wade bibi ekata ne hwene obi nso de ye bra wadi kontomra bomu a yatwi ewa ayewom ana yachie ni minimu beye ne hene saa efiri na wahya ase ebowa eche wo se saa kontomra bomu no entani uyo obi a wotadi ubewi na ominimu yo hene na wo bowa na wasum yo hene no wani nyina prusi ojaidi emwo ni padua no ebetumi ama wanya asthma etobi nso de no obi nso de menkani a ya noa ya sensene ni ano ano odi wi na minimu ye ne hene odidi mu bebo wa na afia kwakofa problem e de abre no Piwak natural e de 3p garlic mixture abedwa so no ye tu mra ne a chesi ye bebiebie ne mani so a kirew ne basa wo to 3p ano no mo a wo hu se wo to e de tu asthma se obi nso de ye anwa se odi no anadwo na anwa no stew na ye no spices wom obo no odi spices no a na akofa ewa edi abre no ana emo no a odi ene anwa anadwe no na akofa problem edi abre no obi nso de ye ka mu ntutuo ka ne prumprum se enwu se na free to oba no ekwo ne mu sesi a obenya problem obecha asese obowa obi nso de ka na wotimu no air conditioner na ewo mu no mframa na nwunwunu no ekwo ne mu a obebo wa sesi a obi nso de ye emframa no a ye nso air conditioner bia o ka num enso ka na wotimu no emframa na ewura ka ne mu no mframa de no obi feel no obi nso di nya yade enti wiase no eti na wo se wusu ho emfa wo huntu obi de ebetumi aka wo bia ma na nya problem no wo ebia na anka ho eti medofo hwe ho so yie one stadium hu se wo te ka mu na mframa ko mu bebreba wo sie na wo bo wa me se pehenki bi bo hwene se bam kopim baabi a wo beduru ana hye nose mask na aboawo obi nso de ye enkura yen yate esika ahan ye dan no na omaji fie ho aboso o kitchen aboso etu bo nse omadwonso omo sente no o prapra ho na ebi ko mu a etima onya asthma ebi sente no odin ebi nso de entefre ukuna sente na free mu ba no obi nso de ye edem enfutro na o prapra propre niema mu odem ho no ekɔ mu a etima onya asthma ejo nse owiase obi an ne de a ofa so dinya asthma enti na ye kanfo 3p
garlic mixture ediama say nunum bi ebeboa ama baabi a ohome efa no saa niema say kura bofa ni pedua no so a entumi ntena ho na akofa ewa ediabro amoabowa na edidi mu amoakwakonya asthma petripi nom ebeboa wo obi de ye efie sɛ yɛ prefie yɛ te baabi mfuturo wɔ no wobonso wɔpra na mfuturo no etu na ekɔ ne mu a na ɛde asthma abrɛ no P3P garlic mixture na ɛnom wahyɛ ase ɛbɔ wa bi wonte aseɛ wode hyia bi de aka kyɛn sɛ ɔwɔ asthma de ehwiehwie wɔ hwia so nkosi aga fa 3P yɛ waduru medofo ebetu ɛwa nase atu asthma nase ɛde ama ɔgye number de me bobɔ so ebi a wo hunu bi ana obabi ode hyia bi koso ebakura wontumi na obebo wa saa ma ade ache yeni nkomo ye number no 0248 92 88 24 0248 92 88 24 baby awo bia bora pharmacy shop any baby aton bibidro odini keke 3P garlic mixture obeyi bi di amount se asma no eba oso a akamere kakra bi na me de me nkomo twetwe no asi ohumi a ensi so ohumi a na wonfe ene wonfe eye wo ya ohumi a woti dede e wo ohumi na chi bo se ma o sound bi eye asma ene eye osa no emfifire timeto na ho yira na amene mu ye ohene na wo bowa obowa nketenkete obotoato so saa eye asma ene eye osa ewa anadwo dasuom ehya ase a enka ewa de etoda anadwo da akora timbo wa kakra osori nu nsia na ateko enso we de maame enso wo fridge ni mu nyina wo benom de si fom wo benom ente nko this year do to hospital near dem frama akosi uso eye asthma P3P nom na emwa ni mam di kan bo so no so wo asthma na wo hwe ho so ye e wo ho na aboa obi nso ye obewansi saa owansi na toa so owansi na etoa so P3P nom ebeboa obi nso de no eye ne hwenem sabi na esone nsuo na ewa ne ka ho we nyina ya de a e chew se asthma e na ene wo edi asie e ma ne ntena se emane meka woso fa 3P etu ase Kumasi Bora Kolenak Heba Dani Heba Kriske Heba ubenya 3P garlic mixture ho fonko Albert Sam takrade eye AA Mensa Koforidia Gabson Pharmacy ewo ho Mumuni Away Enterprise ewo wa yene cathedral no ene di nhwani mu wo fa kwadwo Heba Temale baby a electromat no na obenya 3P ewo ho odo ne kire enkran so a Little George and a Health Alert Clinic odo ne kire Ashamaya Wedema Pharmacy ewo ho afi odo ne kire Kingswalk Kofsam Angel Heba omina wo Accra Okanshi drug lane wa odo kwa abudi no se ope Angel Heba ope Kingswalk and a Kofsam Accra do beko ho obeko no na 3P esiwo kokwaje odie pharmacy ni baby etu bibidro bia odie bodin no ekire no ena atwa to phone no so o se me pedro eda me phone so bi 3P garlic mixture obeyi bi di amount de mpeni se obeto na wano je number abra woni doctor edi nkomo afa asma yade no eho ye number no eye 0248 92 88 24 0248 92 88 24 kai se 3P garlic mixture ewo toam ehwe ho ebontu uto a na wasomu ye nombi na ebeboa onyankopon ya adom a dasene enubedi ahia yakra nyame insha papa aha eya Akoma 87.9 FM on TV Akoma mu nsem dwumadie no na wo hwe na wotie na yekọ akọ fa 3P no na mene Abigail na 18 komo na yedru baby a bema no sister ebe fie na wa ma ameto no sanse na nukoyi ne ka ema na beka se yebenya ohoho abi yentu aso free ho okay mpacho yo mi dance Akoma FM 87.9 free that time no ni bra ba kuso onu kwa ka baby na wo kwhye side ho ono so me ye yanya ne number ntimi ni di nkomo bata onim ono hyere me so beba ho ade na waye na adwen se onfa ho nche busuani bi a I don't know even baby ono ti kransa na o hia me no ihia wo doko ono so ti labera kam me nim ho me ye ya wan fa me anko ho internet sister ni bra ne me mane bae oni obi na bae
omu di nkomo kakra better no echi no omu san be ku ntokwa kra menim de ba ya ntokwa ne ba ya no de menkai no kire me san me feel so ya saman ya de na manfa ania amfa ngunu anhye so ya saman na menim di kra nti a wa be hye ha na me sorry ana me frɛ ne busuafo na me hwe omo okay no so abetwam eche kra bra no wu ye na me ka cha ne say ne bra no me so no di ne chi so na me so ni nya fa wu de ukoyie na enye fa ye krom de yenta nya sa je se bia ye ya mame no so echire oni ne kasa no so me di 1 week enumpo no satam na ne dwuma na sentem me na me ko prudential ko yi 2000 cedis but man fa nche no omu odi kaska ho ma mu ye 1 week mu wie no odi maame me do bank okra me ka cha ne se counterfeit wo no see on the onim say amanfo na be man scan no to mu yi fi Akoma FM 87.9 omude ma o back no ono di maame counterfeit fra yeah obi the counterfeit bebo ensa yeah say taxi driver so you do counterfeit bebo ensa yeah agi aduane emo ejolof eko omu ye aduane no so abetwem ete no ye wo ho ana obenya oye nte no so no ogusukọ we no te ye wo but ne niye no otum say sabi e masam wom so nta da na jokra na ne phone e bele o se pilo na se but metate nte ya bi o me no mo friend na jo adwuma na o person obeko ntia Akoma FM 87.9 ma no content na me mani ha intending na enu echi no accident no dem say me kan nte me di koma numa ne assistant ya me ko ho ntenta me bi o ka bibi na me ka cha ne sister say asama papa kan yi no say is it taka cha me say ofifi efunu ase ya efunu ni ase obehu saman that means bibi wo ho say na ne sister ne ka cha wo ne sister ya ni papa ba na me say na wo sister already na wo fefe na ni ase ma ne ka sa na wo ye den na I said me ba ebia na me kona sa me kwa 3 days bia me ba na 4 days me tare bia me ba bia mu besie ne bia me ba na I say there be bia wo nkwa mo dade anka ho hia sa niam bi o ha I say me so me oba ante me hu sa bibi koso na se wo fie na na o dan mu na na be ma ne da ta mo nya zentire me no ba nkoko na ya me ko ho kosra no ne sister ho ho na ne sister no kasa bia na me ko sini ma na me ko ye 1 to 1 ko bo am kakra na masamba me chi ntene ho to no wie me nsa ne ma sesan bi sa ma sam ne ma but ne nyina no I say me nanti ya chenti from 2011 until but no chine how why mama ne man de doso me kai say one day cross mama anajo so me ko to apombre no so free room ne ba e roadside anajo be say oh satam na wa dwale ada na man for the da of your compound house by 11 anajo e betumi edu bo yeah afide me dwen adwen ne bebre ba metim so akore so da na me jano akose but enye ne sata na me na nya me okay to me to meka e ko to apo no nsu to gidigidi nso bo meka ma e ba ko apo no de ba ko pe de aka na fa ba ko na fa ba ko to ma na de chi na nso ta de chi na ko bi wardrobe so ya tare ntare be 5 o fa we ya na di blade so scissors so atwa na ya twa na ya ye ono na twitwa ya yes satam na minimu nti ma me bi ofie ho fantini woman bi me ne nya fine papa am say na me sisi ne mai hatai na watwa ye na me say da bi nyama no so man sini nyina amom nyama no so nyama foforo nkra eye wo awo nyama na be ma wo no nyama nti metim dem di share ma me no later nso me yetare na emi so de otwa ye no bi pieces ni bi wo wardrobe na me say da bi koso ade che ba pack nyama no ma me ko afam place na menim de opese o ye we nyina on ti ase e bi opese o ko da about ma dwene no ohun kwa won fa so sa time no won kan kire me na say opese o ko ba bia ne nka de ono ntwetwam so o pack nyama no so de ko de wa twitwa no yeah wono anatade a wode hye wo fie no wode blade atwitwa bi o hokra me na me toy odi niama twitwa o twa I say ya twa free ho ya chese wase atade na won tumi say no ntumi hye bi o de ko ente be 3 or 4 days no buy na me say na baby o ko na mo se o nyame ya obi no niama na do so obi ho a ne fine some ka want yeah ntumi ho say ni nyina na me di ya o nya say na me ti o me di ya do say me nan no be bom but me di ya o de bia na mai ha bia betumi afran be nuadu ni me ba sese a be do no be free switch off adi me so me na ya me di so si dwale man me so me dwale ye se me ka no kra ya ma me ko ba sometimes o to do ni aba sometimes o ko kra ska o de ma me bia kra na ko to ntare ni Akoma FM 87.9 watch be rollers new one she box be me to man no de ko check
catch him so on the meeting, be some meeting on gas and paper. Na me forget it. Till one day, no go find baba abemua. On cafe and children. Go find a baba wo. Yeah. No, who fear no you. Yeah. What da woo so. Send the room. Yes, I better that way more for. What da woo so. Yeah. And now go find a baba one can't children no their plan buy. But the American dream it himself after all. Miss me baba ko ye dia I be otodu na kra no so edi bintini dia no so ba me nkasa. Na ye manage life. Sometimes I demand say be abemua na me baba wa beda e form. No nya sakra. Akoma FM 87.9 Kumasi. The age in the debate. My name say 14 and 15 so I don't know. Na nyame ado me ban be ko secondary school. Na ye nyina ye wo dan no. Ti da kra no be ba no. Na me ba na dampa no so no ne ba na da form because me man is a chance ne bi on. Me ba na ne ba boy ne da form. The boy na di chi on be ko so do koye area no boys want to me ko shema e bi obeba do ne o de be si hokra no ondi because wa me one day na me catch papa no say ne ba no obi catch him so o hye but no on mi sa no manem mo no obi sa na kra no say yampa boy bi na so man no so on so ntesi bi oh yeah bibia ne papa ba bia me kan but me catch na say me ye ne ba no complain do me so ha me say me ka ye me ba me ka the one day na kra no kasa dwane ye odwane ye oba na me say kra no me fi no echi no me hu se oyawe wo hwade ne nyina oyawe but oye ne hu se onim akran ko back to nkoko no yesi kurase bi e frɛ no ahantanan akran dia wa maybe this last 2 years o baby me ho no buy ma me buy area se be chiel to be dam nche ma me man aduane bi enyime kra me kwa sorry me se yanko because me nya go claim me wa de kra ntia san buy the efra sorry by the chain no call fine because I big boy penny cry I think chain Akoma FM 87.9 Kumasi do baby no the oya ni na ye mi anse mi so tie nti obi o mu krom up to no me nim ni pakro no o se o abi mi nim o ba te me so me oba me o mama o ke ba krase wan kasa bebere abi me de ne ye den wa twe kra ma na fo ma ne quiet enten o to mi bisa me say ti say oni me na that's one day me catch and say ukosa na kochimba no abeda umfi mimpo sasa me kaye nti woman no so kan na me gidie o say watwe krama why tantanta kwa tintinti no me de ni yeden One kai ofake no wo so what kra yeah ama wo so ate me kwa tintinti me de me yeden me sora me sense me ne na me so nyesa no me kan no me sense de oba no abeda I say won fi me kra no so abi ebreu but wo kọ kra ho no kọ ka ne different nipa no me nim no be say ne ti obi na frɛ o ka kyerɛ yeah nipa kra nya me no boss onya oni sister phone so o ka kyerɛ me say ne sister na say kra me tese ono so ewu e fa ne sisi say baby edu de abi no mpeni bi ma jane kwan o so ne ni mini kwanja bia o me ne bo mama ne nyina nte sam na bi wo ho no ma ye ka so boa nipa no nim no e na den and I want my friend and my friend madam for be or ye bunini ni kunu ya santene ye wo ho na ma me kasa ye pese obante no on tie de ma me ka ma me se kofi kan kore wan ka say wan ka say asam so do so me refi no se me da me nimu de wo kan oboa no se kofi o trofo pa na ma me kasa afre mu village ho nti woni no tena ben fie say 2024 na de na serious I no kra no me free 2024 but or 2024 kra no ho but to me call 1 week no waba ena me ko ha bia na ma ye dinti na me di yawo ti de bia na I say madam yare fo enti no 2024 na me so me ko tena gbawe Akoma to ma miska ka FM me fansa me ko se feel Kumasi na accident ko ha dinti ma tena ho so 2011 ma choice say me se no che o ma 1000 na me de pack me nyama na ko nti ho no wa mbasa later bi oba ho me nkai say 2025 na ana 2024 I don't know ana jobi no vai offer me say wa besi ankota current obefa ho na misuju na man direction obedu be to something ti tu no oba na me so me nye ne ti ma no se dabi na me man nsi odware to be dai na me so me da form say ye kasa so ye bo 4 obesa anko yi to dampa no so na me da form ye kasa ya tadi chi me man nsi sanjware no ko e okono say me niam yefi boy bi na ye wosi ma me ntemi de be ma no to wa na de abra no wosi 87.9 tini na me sister na ye me say abi abufo bi na oni monte na se o meye na ade no aye na de asusu me nya ne hwe na okoka okra ase ne say me so atia me hwan ne tan on fi me no oba na me sisa ne nyama ma me so papa mpa cho sese de ko so hu na te wo sonte wo hu na wo bosi yeah
Me de bi check ba. So no na show ye. Ti me de niema egu bag mu. Se bi satam ne bag bi ani dem. Se driver de okwa de bi odin tare for station di force ntare bante. To Ghana must go kesi bi na bi gu mu na me se fa se de ye. Te niema ni. O mama 10,000 100 million bi sem fanto. Na me se 100 million de ma fa because o ko sisi a. Like he knew so me fanti me so ma fa. O so man first kana ma na de odi be ye me no. Na obi frɛ me bra ba ko me so aba o mu around me fie around no buy say de odi be ye no fire no. No say akonta o buy won ni be ma eku wonya botra o say so de me de be ye no fire no. Na me ye ya na I say me bra no call na me so me free ho. Nti wo discard man. Scan me the man but man fa man ho me dey call o do call police. Say no call report you. Me mu na me report here. Because the okachira me say de odi be ye me nti me sure say de obeye bibi. Na me chechire mu kire police for no mo friend no. Oba ye wan nya basabasa. De okan ni say yampa. Say na asam de wanka. But my papa nya mama. 87.9. Na me cheze me aka oba ma 4,000 bi nti me ye free na police won me informa no na. O ma me 3,000 nti nya hwe. Ti ebe fe na me di 70 na be fie. O coin no like one chow. O coin me say di chana 2 days. 2 days when on samba yo. Dimo sam some me twem no samba try. Eno me dance for wo. Enti obat ote 4,000 e ma and I want you 3,000 ko me na me fee. Me na me 3,000 me di balance 7,000 man. No ko sa buy. No si scan kra senya ni dia o. Ye obi dia. O ko buy or buy kransa na be gi scan wan che. On 3 days for no samba me fee o. But I say niema no de ko ni ferry into one samba. Iso kokroma oba ba ko mi no de aba ma niema na samba bibiri wo. Yeah. Until now, I say no be di chama. No we win you but no kaka. To be di chama. I say chama on station new plan station. Unko call Accra unko call chama. Be chama. Be pinyi ho. Na wo me ho anopa na nka mko by picture no kra wo ha. Nti asa niema e ko yi kakra nti no. Opa na oba oma sa na I say ye tembe ye yi kakra. But me copy chrome so a aya oba ho uti me chrome na obepi 87.9 I say me bucha for be to me say okunu won ware me mum but I say yeah chrome here fa joje ketu no fear me village yeah o ba chrome o to me ba ho me kai say last o be ba kra me ko yie o tu kwan o kita ki me so me kita ki o friend me anti be kan say me ko no me to pono de ki ne ko na me anti sada na me yes na say de bi o kita ki ade che obaye ni bi ntuma na me fry no o so fra bi pa na o sere me so ora na obra ye wa o se me de ki ne ko wo ye de na ora dan no me anti say nja to be free Accra ba ukro mo me ba eda me kro mo esa ware fo anu no to me na na no nko ye ho ade o kan wa onim de amasoso onim de mpese me ye and for how many years che onim de amasoso team for how many years afide I say niam ko yi kakra no if you start juma no kra no BBC ye so mo nkotena fi mo hwehwe niam bi mu na ye be from back and so betra mo nchen na onko be bia sa start te no ho somebody nti o ai gbeni nti oni bebi o de meko na me se me kwa sore me ni bia na me frɛ me krom na me ka choro na me ante yere se ni kunu so be frɛ obi be frɛ me ante bi to frɛ no mo se me fa ni mra yandu ye krom krobi o kwan no so o be ka chi e kodu ho anajo be 11 no o ha me na e ko nti kodu ho ntam kra nti me ante no free ye krom bai na e dem nya me adom ye ko e de o mo ko ye me ti o hwɛ mo ye de o be ye ni nyama nyina ye be fie endu 3 days simple ya bi afa o mo se me ko tene fie no o mo am se we na sese na me se bo hye na wa hye no enye sika bia nti kono ko tua o ho de mo ma receipt dia o di ono aka se ye de me de be bani ye ma receipt wan ko be sita mananse a 2024 wa start I say why okay nti what say ne ho a won fi mi nti me nim se wakoda ase de I don't know Akoma FM nti me so be bia me wona ye dan ama han e free ho ko baby a me sister ne fie no instance so first na ono ne kunu o problem so ma ka bom ma betena nti me friend kan so mo wa me han dan o so you what say say dem ntama tete wa ma ho biom but ne nema wo me ho me mpo na me yi nema no be o ma ho be aboso be say o me fa na say be 2025 year kra na me say me nim last year me nim say no ba ho ba ko a me ka so be da ya me da baby o ka che bra be say me da form am so da show
Yeah, more other say on 2025. I don't 2024. I don't know. So I'm hope you me friend crowd fa, but me back it on the only friend out to me fa. Me just say no. Also, momo the and more relationship are quite on and off. Akoma E wo mu FM a na 87.9 emu ate kakra. Na was say about bekasum na emu ate kakra na masaka so. But me too free on September May we in about 26 May in about 2 years. Me too free odo corner the one said that One better now. share But I know about how back. from May ni 2 years 20 this May And there 2 years I me 2 free years. odo corner. Aha. Baby I met say and about how back pay. And no me say obe die 2 years ni na oba kope. Ne say egu. Yeah. Mo kasa so of phone so. Yeah, so oh friend on fa this opa no be free. No fra mo di odon ko ma na te say the Me back me ho me ba friend no so da. Ma how so ma de open to kwaro me friend on friend. Ada o de to kwata ta Me fan to kwanta no. Obi sa me ni ko fi ho. Meba. Okay. Mama ko na me ne me sister nkodi nkomo ene ye bekwa akon madura ye friend ni tonchi. Ye nkwa. Meda se mame etiefo ene adofo yebedi nkan ede enchia kese efi kontonchi links asuye abre onipa biara o hweye na osanso etie ye ene awie yi wada roma se edru Thursday se yeba na yebebo apondon nkomo ede kire me no mienu ye ho enye nipa ba akofo ne hia yaresa ye nipa duane me yare titi nipa duanim enso esanse ye mpie wo medie na ninti no dodo na nim se wono de ogina ne naso na emom yare sie wo ye nipa duanim ansa na apie ewo bedie no ani eno nti yentie na yenhye ne so na yentu ho anamon na yemo ye ho ban emfiri anim guase yare bia epesa agi wo nipadua ne boso se wo ye oba se wo ye bema wonti ena mewa ha kontonchi links adwumaku a yakeke no bena haba manua hini aboma yede aye enuro ekukuda miensa na ye nnuro ekukuda miensa na yedi kan efiri yakache eba abonten tonchi herbal capsules emmemme duro tatahwe tonchi herbal capsules ena ye ka mienu di bo mu eba bum tonchi feminine herbal capsules tonchi feminine herbal capsules ema edro ena ye sanso edi tonchi cold capsules enso aba tonchi cold capsules enunti cold edro tonchi feminine herbal capsules ena tonchi herbal capsules enunti tonchi 3 power combined enro kuku da miensa wadawo masa wo pe bi ato a baby biara wo ofa phone na obo ye number na ofre ye say o pedro ni bia to hefa na obenya ebenya bia kyerɛw anase ye be kyerɛw baby abenya tonchi ni bia to okɔ baby biara ye to odro bia obenya bi ato for instance na busa ye baby abenya tonchi ni bia to anase ka wo hawo na busa sempacho me hawo nie edro ni nkoto bia na ane anada bi ye be yiwa no ye number obefre esiso eye 0553 51 11 59 and 0243 90 77 33 tonchi yesi ememe kuremu se twitwe wo ye oba anasa wo ye bema ene ema ne meme nti ena mebetena agwayimu wo ye oba wo ye bema na se wo wodwonso sema wadaro ma metu fu se animu ya ene dua yi mepacho ma na moto wo ye bema wo hia se wo tonchi herbal capsules Oye oba wo hia se woto tonchi feminine herbal capsules oba bi a wo dwunso mu hawo bema bi a wo dwunso mu hawo wadaroma ene yesi koda dialysis afidie ni so ane bo eden edi enti na dwunso mu hawo no beka dialysis asem esanse de me no mi enim ne se omo kokoda sa machine so no eye obi a ne sa anaso beka ne sawa ye kidney no enya problem ene beka koda sa machine no eso na busa ho se kidney ni kofa bae no eno ne de wadaroma ye dwunso semu enso etimi ma yenya kidney problem me ye nipadua no esa no yetimi nya ohaw abra ye dwunso sem yenya dwunso sem a me no mienu yampa yani anase yampa dupa amfa ntu ase wo ye oba wo ye bema o dwunso ntentem obi won ma odwunso de sebi ewo pampan nanso obi won ma odwunso ne prekope ote pampan no odwunso wie nso ote sane dwunso ne sebi cent ewo mu sa wo ye oba sa wo ye bema wadaroma obi nso obedwunso na himfi onom hyehye no bema bedwunso na ne bema mu hyehye no obi bedwunso bi wiase mogya de atire sa wo ye oba sa wo ye bema wo tade dwunso ehye ho eche wadaroma se emoa wana
omokofa adwonso sem no ewurawura wo nipadua nim anaso omunya bowura wo mogya mu a asem ato ede yare kese a ne ko eden a wanhwe betimi de wato ananan won hye do na ebebrew eno ntina da ne da kontonchi links e ba se sabre ya uye obi a wodwonso ntentem dwonso no bon se tawa yase wode hye onwo che wobon se no wa yase nyina atwon sei man wobedwonso na wonam ye wo mu obema mu emu hyehyew wahemfie ho hyehyew ebefa ho no ma na ho no hyehyew wobedwonso mogya edi akire dwonso no ko obi kura kala etimi ete se pink na baby a edru no ano edi obi a owodwonso sem a wampa dupa mfa ntu ase eno na didi ma wo ye oba bos na esi wa wo anokwan etimi ma wo sem ho eyeden edemaw wutimi fa afuro nso a miscarriages de offer ne kwa obi ti won mo se manya kidney problem sabiota fracture mesema oni die mu menom nsa sabi men smoky anasa menono niema bi na ye dan na menya kidney problem obetimi eso afa no afa na spiritual wada roma eye wo dwonso sem na wunya ya wan pe ho asem anka no ebowura wo mogya mu ewewura ye nipadua na kwa api mu a na ni kwan se saa moawa no ekoho ene no makwakofa problem e de abrew eno ntu ye obi a wutie mi a wo dwonso sem ha saa bre ya wada roma ta dwufo wate nene asempa no ye de abegina pon achi wabie wada roma di so ko baby biara eton wadro bia so ye bema opetonchi herbal capsules oye oba opetonchi feminine herbal capsules oba odwonso ntentem me pacho oba wodwonso mu hawo oye bema wodwonso mu hawo dwonso aketewa bi odwonso ni mu pai mienu wohia tonchi herbal capsules oba wohia tonchi feminine herbal capsules me pacho o temafo ni chiom e wo community 5 little george e wo honom tema community 5 little george e wo honom wada romafo ni etremu e wo halus heba okwa obenya tonchi owo okanshi drug lane ekus pharmacy ewo ashaman adepa heba ewo madina old mekom owo kumasi anu se afonichium ewo rock pillar ewo kewo opposite abraham bookshop rock pillar heba owo kewo opposite abraham bookshop yenro ni miensa nyina okwa benya biato na yenro ne bo ewo fom yenro ne bo enye den esanse enim se ne memma ye den si yenyere so ene ye haba mane so wonfaso pidi mani padua no eno nti yatra yensem so obi abenya so mfaso sa wo ye oba sa wo ye bema sa wo ye akokora sa wo ye abrewa me pacho ye duro no ekoma wada roma se wutie me a fonichum ewo abrepo junction seba ewo abrepo junction santase taxi rank onom no Seba Abrepo Junction Asempa Pharmacy ewo Edum PZ Santase Pharmacy shop bi ewo bia okwa obenya 23 power combine ni bi ato me pacho wada roma sa wo go so wo ba bia ni sunwane akrodie tepa ehemfa na wo frɛ ye number ne sesie eye 0553 51 51 11 11 59 59 0553 51 51 11 11 59 59 me pacho wada roma sa wuti na yo ba wo menstrual pains but so me beso na wo fichi kromu yawo ema bebre wo menstrual pains a omuchi atonchi feminine herbal capsules no ubon se je se bia se bi wo kodware ana se obeyi ni pieto no hu se emoja aba na che se menya me menses nanso oba bi won ma enam yawo nti no yawo ne bo ne nka ye se obetie se ni menses mu onya ne menses nyina ofa yawo mu obewie nso ye yawo ne bo ne nka ye edru breso obeto kosua kra no ofa yawo mu eno nti se oye oba na se wo menstrual pains ye beka ne se menstrual cramps efichi kromu yawo ni nyina esi kwa eno nti oba bi abosome beso na ode yawo ne benya ne menses no wo hia tonchi feminine herbal capsules edro we eboa wo esiesie o mensesem edemawo eyi yawo bia efiri honom eboa ma ne su a wote ene yawo a wo famu areho a wodie aduane die kura timi ye bi den ensu kura ma bi ntimi ennom ena menstrual pains nti oba bi wo honom atama na oya akatesia anase oya ababa awa no wanya menstrual pains da wawo awie no afi no experience bi me pacho uhia tonchi feminine herbal capsules and into oba bosome so na wubu fa so obi ate wonka bosome so obi grad wa ye ne calendar bosome so obi ane ne tifie wonya te se wo ye wo pene na tre se bosome no aso obi de hye ase
obi de ye mfimfini obi de wie bosome no me pacho uhia tonchi feminine herbal capsules ebeyi menstrual pains bia afri honom e de amount afei oba wa fichi kromo yaw no ne kofa bai ebi ye se wanya o mense se wie se bi na waho siesie enkoyie ọbaa bi a nantem aduane na ho siesie enko yie sebi ojo nso ọbaa sebi obi won ma titiri ne omo odu no anase won a omachi eniema dos me kire se won a omo wo form no se sebi otafra me se mo ne die mu ye kwotena agya bia so eja na awia enam se ye tu ne mu odu no anase omo tu ne mu odu ne nti no eya na sebi pepa no eye den eno nti obi pepa on pepa ne yie na sebi wa pepa free na chi e de aba nanim ebitimi kwaka wa hemfie hɔ nom a saa bacteria na na say physics na akɔ wa hemfie hɔ nom no etimi kɔ se bacteria bi ebedi wa hemfie onya pa obon se na hɔ nom taa ya wo hene obon se na hɔ nom ɛhyehyɛw obon se na asensuo bi gu nka edi akyire wadaroma oyɛ ɔba metu fo say wanya o menses awie bia edrowe onom ayi menstrual pains bi afiri hɔ na ACS o menstrual pains no na etwe nsubɔne enkabɔne na sanso aboa mo ayo basima wa hemfie obedi ni wo bete de wo pacho uyo obi asabi ensuo bi gu enkafiri hɔ nom eba ɛhɔta ɛyɛ wo hena o last stop eni etonchi feminine herbal capsules afei bema bi a wo tie mi a owo prostate ana wonim obi ye bone pampers obi ye de rubber to ne bema enam prostate ntia meka bi a mese me no wo to ntia esan se menim de drowe etumi ye eye very very effective ebo adwuma ye ankasa mebre no aso eno nti freyense sie na wo ne yen entwetwe enkomo kyerɛ o haw anasa yen cho baby abenya biato ye number no eye 0553 51 11 59 ana 0243 90 77 33 tonchi ememe kuremu say chiche emane so matidenne ye wo kokwa nyankopon ya adomochina ebesan so aba ye betese mama won so anya so mfaso nyankopon ya adomochina ebehia nyame ya adomochina ebehia meda se yenko na mene abi enkoto a yenko motwetwe no so aha eya Akoma 87.9 FM Onia TV Akoma mu nsam dwumadie no eno na wo hwe na wotie no sebia onso wo problem onso wo how ebia bema bi atwiwu edi oba bi atwiwu edi bema no enhwe nkoda no ogya wo na edi abo wo nko anwo so ba no a wo school no bema bi ene na nyinsa ko wi akire ose nyinsa no enye ne dia ana oba no a oni no ewo ye no wutumi se akora no nya wo dia na odi ahyew DNA ena opese wo ya wo de wasem ba ye behwe ne ye DNA ni nyina ede amount enu nti bomodi anabra ye okuma se askra ye ne kuma se mo main entrance no ena edi enhwe ni mo oba na wo yira akwane production lines no 0530507849 0530507849 0245 0245301462 ofra ye bejo so na ya mouth direction no ha ho obi be friend no obi samako me ba memwa me ho se wadama ye nyiska e wa ha odi ane se wafaka no waba okay enti no se ube kayia be last year mu hono se mu hia ba ko pebi efri hono mu hia biem e ho na nye hia ye sebi enawo o mu hia obi sana me kochi nti adu baby me friend na on fa me call me to me friend na on fa nti Christmas no ono so won kan so no wajai nka hwe ne niam ba ko mienu bi gro dan no e na madam ono friend madam sister me ka so ebu like a friend na man na fishapa ono bisa masi o sister no ho na sister na bisa so come here o si there bi na so ade na wonko o so meko sister no so tini kasa ma bi de wa ye bio obo ami tama me nya zenje nya bi anka o ka we nyina akire sister no so de o kasa ne de o kai me so nim ni problem am pass accident no so some na me ko fa no every week na 2 weeks bi me ko fenisen say police station something say obi bra number chro bibi bi ko ya na de bi me fa wo e ko si techuma ade cha ma cha no ko police station ko pinta ma police for no stop me say there and so no miss me no so minten only minten na bi ma unto menka ba so obi na no na wo so bi sa no na ofa ko last time am ni kasa ye krampo no last time am ni kasa ye krampo no
Abi, a boss is a friend, and baby, man, sis, and boy, my friend, be saying, I'm family. Now, what they actual Ninuanum be because ne sister near day, what they actual men say, yes, say, who near Bema night. Omunia Bema no agony. So no, was so anyway, Jai, because so you're about warfare. Maybe Bebo. Ne sister now, or better on Coco, any jabba. What to Mr. Satam, no, so one bit on, Jenny, Mimi, Nimu. Mammy no can summon now, who is Capa money. FM 87.9 Kumasi. And no understand the man. Until I am a co high said, do baby, and this and do baby, and near as a chairman, oh, we are the summer, man. Yes, and I'm at it. If any mother, me the minimum pepper. You see, on no any nipper, I won't cocoa. Nipa no no before Baby Shawan, I saw no Tino Kuhono. Me the minute and I just made them patch me name. Na me crowd me one say. Let me person me who like if you only need to say 5 years edu. 2012. Or me no hands me bow. Me mammy 2012. Me no hands and mammy we until I see 2011 no because me kai date in Kasa but 2012 mammy on any a check me kono crowd jam kwani ne maka kraka chem se me ndika wo ye no oba wa mba na dan fofo ne bae. Enna still na ontumi fa wonko ni fia na wotia ansa na wo ba behia wo. Ho no last minute bi ne man na wo ho no ba ko yare ye anadwo se baby on Nigeria no sometimes one friend osapan ko na omo frame me nkola ne me number se asima si yare o nti the hospital na anadwo no me fa car free odoko ho de ko ho ti me ko ye no answer na me ko ho bibia omo wo no enye oni oba na wo ho de Debbie nkola nkwa na amuda dem ho niam bi so se sometimes because kwenti me onye nkola nketoa Debbie Satan betumi di 2018 19 ono ani fia no wasi ana okay tinache se oni yere no bi adan no crowd sha nkola me feel say boys ni nim say ho no krate ho because ense abema dem ni Debbie na wo hwe ne niema na one wo che na oya ususu se no ope wo de odo me kwadwuma ba se bi oba duane na oto ana me fa na say kwantu mu de oba bayere na body ne mo de beba we de ho nka hwe wo kwa abi famatari esuma me na metumi niama nti apart from no so na osho kama aside enuane na ode ba ni sika se bibi hia wa yes ti say sika de be di future money otumi mamiska na meka say sika no kwa metumi ni kokrom ka totare to o ma na oba na osa me hye na okoye adwuma so ode ni sika ma won say na say 10,000 bi wo ho a enu de so obedient me fanto o ma no but dan na oka say my time na on pe mbie na me say sika no me jama na ko sisi a me so anya hwe na so ye sa ne ma we nyina ma ode ade na wo dwendwe ho say bi a o chiti on you and na say ma wo koye tantanta na ma tio ya bibia na betumi aka ne bra kwa sometimes e wa brocho me to me friend and cans Minika, say me friend no for say me na say na say ada ware na ebia onya nware wo ni ntina na ma wa adwene mu ye ona say bia ma bi wo ho ntina me hu bi kra numbers sometimes betumi aba na jobe 12 one no bi po no boko oyi na tare to no ditawa to ko betumi apia ko ye call na ba 4 o'clock na wo bisa no a na mu di nkomo obisa no de no be ka chiro on ka hwe like ma woni nipa me ka no enti no nyama na de droso me kasa enti ade na wotena ho afọ so many years se me na me wo me dem me ba woncha na wo pa me a e different no akọ obesan ya ba o ba me mienu e so na ha wodai wontua bi ama edu baby o chebi me kasa me sika sana me kita se so me so chebi e single room chebi baby ana o shia won ohun na wote e no me te no me ho na me te wo rent no wu a sometimes me catch na to man aboa me eno de me nyenye even sometimes for the buyer be fi ni ma from to me ma man for be fefe ho kram to me man be fefe e se kwase ebu nhye de ne musa nye se kwase ebu so wetu na wo koye na me so me ka se ne dan na me tena mo ache na de be ga ne yeso pese me tu na so miniska me ha dan so be bo me na me se sade me ko tena me sister wansa na wo see you me na so mami ko hand na nti anu chikra nya se me keke me ma na o kasa no o ka say baby na wote no na wote na ho for so many years me tena ho ka kransa no be shia me okay na wo hu no se wote na wache so wo pesa wo se environment yeah na baby na ofio no na ha madwe na me de free okay na baby a o ko hand dan no ka chen say o ma o 1,000 na me de sisa me niam na de ko na wo de sisa wo niam no e de ko na che say o support you okay enti e ho no na oda so ti ana say wa free ho
te sɛ nipa no aba dan no na obedient baako no ne hɔ Mekyɛ sɛ mato afiri hɔ sese a mepɛ baabi atena nti metie meba bi nkyɛn na mesi wɔmboa me na memfiri hɔ time a wotu no obi abɛgye no a wotuo no ɛno bɛɛ na sɛ mepɛ sɛ mehu sɛ ɛyɛ wotuo no mefiri ma ayi 2024 last 2 years 2024 ɛna wotu hɔ 26 of this month bɛbɛpɛ na mede free hɔ no mu metu free baby a mene ne te no but ɛno deɛ wɔntena hɔ bio mu wɔkɔ a ɔpa na ɔba ɛnyɛ baabi a na wote no o sɛ wotu yi baabi a na wote no na watena hɔ akyɛ May 26 na nti wotu 2024 so ɔhono ɛno na woka so on support your ma 1000 cities ɛna wokɔkɔ tena ahene bawe okay say what to bawe ho bawe ho no dan no na ya obi dia na me kɔtena me pa kɔ na ba nti me tu hɔ ɔhɔ na me sate bisa no sɛ no tu hɔ nya sɛn March 21st March 21st 2026 oh this year okay 2026 March 21st ɛna ni wura na ba wo de etu hɔ ɛna oni ni wo te ne nkan so sɛ wo ne ne tena ayɛ no a mo ntam tete so anya sɛ because ye betumi ahwɛ hɔ sɛ bia mo ntam tete bɛ but bɛ sɛ oh hɔ na ɔba odɔkɔ no so hɔ na aha na me call 2 years na me ka no na ɔba hɔ ba ko pɛ Debi na sɛ wo so wontumi ntira o ma bɛ ma bi nye o mo so sa wotimi sɛ 2 years ni nyama wɔ me dem ne mpɔbɔ ne ntare wɔ bia na wɔn pɛ enti baabi a wo wei wɔn shata de baabi a wo wei wɔn shampa boa wɔn so te pokwase lady bi hɔ o friend na o se o te hɔ yes for 2 solid years and what fabi 2 solid years into one shot atade wɔn shampa boa nti madam for na enti are you still waiting for him I mean obi eni hɔ sɛ se kra I say me yare bi santi me I say me so so ati ampa nti me nyɛ hwɛ sɛ ɛde de oh me koto dwe na already so ya me tie ne ya me dwindwin te ya me bipi de bi wo dwe be ma ne ho ana Akoma abi ana kwa say baby am me free so odoko no first na me ton local rice ni zomini na me ofio I say baby me kotena no ho no me ntumi nton hwe bi ta kwa say adwindwin na bebre na abi be ma ne dia wo ka say wo dwene ne ho dia wo anya wo ho ade o me ba wo dwene we ho ente no madam for na me ka so no nikunu mu frɛ no so omo ma ne time risk abra mo no de abra me na makɔpɛ dan ne omo friend abɛ oh nche bia last month ya oh last month omo friend no ene wo say omo nche no obe mo scan bi ba wa kasa de wo me friend na onfa wo so ope kwa ne ko sisi ya bi ususu say aye man ye order so te hɔ kwa woni oba bofro station hɔ kra oba wo hɔ ye fa ne ma abena ti ade na wo dwedwe nti me ntumi nko station first no me hia no kra me kɔ ha iso be show me gate no ma me wora station hɔ but oba no de ofre no akra no wie school oko service kra no oka che say da me peka no so nkoko no send iska some fa dropping oh when ne nyina was send oba ni iska o send iska last me say January na February akra no two kon dan me be me hand no ma o service no kra send 700 some fa dropping oh so no dia woni na anwo Akoma oba ye no eneni nyina wo friend no otumi but say dey so friend no fan ko say dey so fan ko dan no ka chin so dan sa me friend no film no so e be no ye shinton jan it's na quite say one promise ankasa wo ho me ni tena se acha from 11 and because promise so be bibia ma ede ya oh damn time me oh free ho na me so I say enta me but na me so fa say me free o say me mo scan ko hide dan nti ma dwu wo sa scan no so say me ni baby ti ombo me ne nko no so betena me jane ma mienu ba ko di kan koe asana ba ko so be koe nti no what na me nche senyu mo ni ma dia me so say me ni baby ti 87.9 Kumasi wo hwehwe bibia free no na emom no ode na no ka che wo so oba mo ska hide na me so me boa no promise na wo so boa no me boa no ni accident na onye mu oye adwuma no foforo na problem by me boa no de bia me froka na ma ne bosia eno mo de kokoye ode bisoso ma busuan koye ye no sa time no so de man back me so me boa no one day kan ho kire
one day bi ne ka sɛ wa bɛka kra me na me kɔ yi sika ma na nadwo no kɔ ma fitafoɔ no sɛ sika no kra ya me nka ho emu asɛm boxer shorts emu singlet Nneɛma emu bebree, ntade nneɛma ɛne ade bebree. emu aduane kora bi a wo a wodu sika no ayɛ ɔno bisa obi sisi a ɔbɛka kyerɛ mo sɛ abi deɛ wofra anadwo 10 o 12 o akora ne deɛ wodi anadwo kora nyɛ hwee nti ɔtumi sɔre yɛ aduane ma me ne nyinaa ɔka nsuo me na mepagya nsuo de si dware ma no because yɛ compound house yi ne dwale hɔ no mea na meyɛ biribiara ma ɔno nso yɛ kakra ma o te sɛ ɛyɛ ka ha ne aka ha mefa de sɛ yɛ me ma mewuyɛ no so boa me me ne hɔ nti ɔboa me mpapa wuyɛ koraa meka kyerɛ no sɛ busuafoɔ no mpɛ sɛ ɔmo tena yɛ kurom hɔ ma ɔmo mma koraa nti me ne me nua sogya ne baako na ɔno so ka yɛn ho yɛkɔfa bɔde no kɔ 37 ɛde kɔɔyɛ yɛkɔ no koraa mede snap no ma no sɛ wɔfa wo na yɛ bɛrima nti mama busuafoɔ no amma kra ha nti ne bɔ mpae ɔde kyerɛ so sɛ fo memeyɛ hɔ hɔ mekɔgya wo fie medi nkɔla no mekɔgya wo ma mo bi hɔ kɔfie nti wɔde anim ɛsɛ yɛ nyinaa yɛ fine yɛ no yɛ kɔɔyɛ ade kye mande no a yɛsi yɛyie no wie abusua no bɛtana sɛ no ɔna ɔdwa ne kɔɛ ka kyerɛ me sɛ ka wo sikɛ ɔfisi obi bɛbisa no ebi asɛm sɛ awareɛ ho asɛm ɔdwa ne kɔɔyɛ nti no na woyɛ nice ɛna de na ɔmpɛ sɛ ɔbɛware wo ɔno no wɔ mfie bɛsɛn me ne age saa time no age na meka no na ɔno so ɔka nti menim sɛ yɛmpa de bɛsɛn me sɛ deɛ me 55 sisi a sɛn 55 years yeah. na ɔno so ka 71 no ɔno so saa na ɔka ɔsɛ ɔnkɔla 5 ɔno wɔ nkora 5 na akɔla bi so wɔ baabi ɔkyerɛ me ma mekɔhwɛ akɔla no ɔno so hwɛ yɛ ne ba ɔka kyerɛ me sɛ akɔla no ɔne ga ne nyim yɛ ɔkɔfa bɛrima bi aho nti na ɔso wɔmfii ne bi bɛta akɔla no nyi a ɔbɛkɔgye nti ɔka ho a 6 but makɔ hɔ akɔhwɛ akɔla no da ɛna na wo so wɔ sɛn me ma yɛ 2 bɛpanyin deɛ ɔno deɛ ɔnka ma brabɔ ɔno yɛ ne bibi nti no ketewa no na ɛsɛ kura nyame adom na kyɛ sɛ wowu yɛ bi ma no ɔno nso anyɛ bi akora no ɔno nso yɛ bi ma nti no wontumi nyi ne bɔni ayɛ na mmom yɛwɔ kaa sɛ ɔbɛma wo sika han dan yɛ nano wɔ nan fofoɔ yi frɛ no ɔkaa sɛ nka wɔn frɛ last month ɛna ɔhyɛ date ɔmo times akɔpem holiday mi sɛ star holiday ɔsoma ne nkɔ baabi a baako deɛ papa no ne kunum deɛ na dan no wakɔhwehwɛ bi ɔmo sɛ yɛ sɛn deɛ mekɔhwɛ na yɛ 1000 cedis for how many 1 month 1,000 nti ɔmo de bɛma say 2 years okay all right okay nti Mr. Kofi Boateng wadama menim sɛ sɛ de etie bia no abi wode na trache somewhere we dey find 2011 now no etna ye omu a omu nim sa woni abetie no ebi abo amane dada me pa chew onka ahwe ne mu no ka se hye ne bo so be ma ne sika han dan wadama enu nti ne nan me enu nyina wo ne nan na tim enu nti sabre eda wo so wadama oseboa no na wontume enko han dan na oda ne banchen sisi a wa ma ne ntokwa wa ma ne nipa sɛ so sɛ bɛyɛ o sɛ deɛ obi besi abu asɛm ne komu aka kyerɛ wo no wa ma ne sa ɔsɛ domboa na ɔnkɔ han dan entina bɛmɛ na akɔ aba eju so amami yɛbɛkɔ kingdom ahimamu yɛkɔ ahimamu ebia deɛ ahimamu na ahimamu nso de obi apɛso okɔ hɔ bi obi apɛso okɔ hɔ ti mɛma watiefo no wahwɛfo nyinaa ha baabi biara a wɔwɔ Great Kingdom Medical Center a ɛnɛ aba ɛwɔ Akuropɔn Eastern Region na Great Kingdom Medical Center ɛyɛ ayaresabea a ɛnɛ aba Ghana ha obi biara a yadeɛ ɛhaw yadeɛ tete wo yadeɛ ne wudi esie wachina ayaresabea wobɛkɔ bia no nya wayaresa no ɛyɛ Great Kingdom na mepacho Great Kingdom yasoɛyɛ no ɛnyɛ herbal clinic wei ɛnyɛ herbal clinic ɛyɛ orthodox a kyerɛ yɛsa yareɛ bia yɛ specialist hospital enti obi biara a wohwɛ me obi biara baabi a wo bia na wotie me no ayaresabea no na da wo TV so no wo de wahwɛ mfidie yɛhwɛ ani ɛwɔ hɔ sɛ wani ana ɛhawa yɛwɔ eye clinic wɔ hɔ a yɛwɔ a doctorfoɔ a ɔmo wɔ nimdeɛ ɛfa ani ho ebia wani wo de kyine yɛabɔ ho ka yɛayɛ no operation ahodoɔ fabra Great Kingdom Medical Center na wo ba ɛyɛ ade a doctorfoɔ ne a nursefoɔ no ɛbɛhwɛ wo ɛno akyi no sɛ mo nso so a mo pɛ yɛfunu awo ba ebia wakyina wonya yɛfunu wo ba opa awo a bra Great Kingdom oba a ɛhɔ so no doctorfoɔ no a nursefoɔ no ɛbɛboa ama watimi afa afuru ama watimi ayɛ den awo
yare bi a ɛha ebi a ɔyare no 87.9 kidney diabetes pressure yare bɛn ana ɛha o prostate na aka no ho Fabra Great Kingdom wa wohwɛ facilities yi a etwa gu ya na wotumi sɛ Ghana yɛ wade we no sɛ na mekae no ɛyɛ Orthodox Hospital wa hwɛ mfidi a egu a yɛde ɛyɛ adwuma yɛde a doctors fo efiri amonone ana yɛde ɔma ba abegu hɔ a yɛne ɔmo yɛ adwuma na abribia na yɛba yɛka sɛ wopɛ sɛ wo ne yɛn doctor fo na ɛwɔ hɔ no ebuku appointment wopɛ sɛ wo ba na wobɛhyia yɛ wo yadeɛ bi a yɛ huntem wo de akyina na nya ayaresa no wo de hia ne sɛ number na egu TV no so no ɛyɛ mienu fa mu baako na frɛ yɛn wo frɛ yɛn na yɛbɛgye wo so na yɛne watwetwe nkɔmmɔ sɛ ebi a ɛkyina na abɛba wo de frɛ yɛn nɛ na yɛhu sɛ kyina no oba ɔhu baabi a yɛ pharmacy ɛne yɛ lab ɛnyɛ asɛm ketewa woba ɔmo yɛ nwurabafoɔ no ɔmo anim te ɔmo bɛhwɛ wo kama me number no ne gu TV no so na 0593 72 26 19 0593 72 26 19 and after 0530 84 85 02 0530 84 85 02 ɛno ɛyɛ numbers a yɛdidi dwuma ɛwɔ yaso yɛwie ayaresabea hɔ deɛ na yɛba nnuro no ɛso ɛnɛ Ghana ha deɛ garlic nnuro no ɛdɔɔso ɛna ɛwɔ edwa so na yɛpɛ garlic aduru a Ghana fo nyinaa gye atum sɛ over 16 years ago aduro wei ana baayɛ a Ghana fo asɔre waka ɛnum yɛ efiri bɛɛ sɛ mfie dunsia atwam wɔn hu sɛ garlic nnuro ɛdɔɔso na deɛ di kan baayɛ a yɛnom a ɛboa yɛ no maame bi frɛ wɔsi Doctor, what do you dear? Ewura nipadua nim mahu sɛ me ha woni nyinaa ɛna to atwa na me to ase atwitwi me na me cholesterol na kosoro na afei me nanse aye titiriti me nsa mentimi anya ne sɛ de ɔhu sɛ de me yɛ me de wɔ so wɔntimi ne nan no so aye titiriti ne nan no so aye sɛ foam ana ɛhyɛ ase ne mpaboa ɛhyɛ no kora yi to a wɔn hu sɛ ne mpaboa no ayi atɔ ɛyɛ aduro yɛ kutami yɛwɔ nsuo ɛne ne kutami ne yɛwɔ ne topa yɛn so yɛ den ɛwɔ hɔ na daa no yɛba yɛka sɛ wonya aduro wei a emu baako a ɛbɛboa wɔ nipadua no enti sɛ wohwɛ me cholesterol na dɔɔso wɔ nipadua no doctor aka akyerɛ wo wohia Kingdom Garlic Bitters and Capsules ɛno na ɛbɛboa ma me papa afei nso so no ebi a wɔn nso so no wotie me no asikyire yareɛ ɛne pressure ɛhaw wɔn ma pressure ɛtete wɔn no pressure ɛku nipa BP ɛku nipa o na nipa dɔm no bebree ɛnim sɛ ɔmo wɔ saa yareɛ no bi nti mbohu atɔ no wawu ɛne nti na daa me ba me se maame papa ɛmfa ho ɛne pressure na wode wonim hyɛ aseɛ sɛ wonom menuro yi bi ɛberɛ a wobɛhyɛ aseɛ sɛ wonom Kingdom Garlic Bitters no wobɛhu sɛ na ɛboa wo ama ayi haw biara woyare o wonyare o nom bi cause wonom a ɛbɔ ho ban free pressure diabetes ho wonya bi so wonya bi a nya de a wobɛnya saa nso ana aduro yi ekutam yi a meka ho asɛm akyerɛ wi no ɛsa boa wo bi a wɔno nso so no ne nkwamoa na ba fam a yadeɛ ɛta bɛtena nipadua nim onum aduro yi a ebustu system no enti sɛ asikyire yare na ɛhaw asikyire yare fo bo sɛ na ne na hyehye no ai sɛ de asogya gu hɔ na ne na ase ataataa wodo nsɛ mia na tom misro sɛ wodo nsɛ mia ona ne tom a hyɛ aseɛ sɛ ononom Kingdom Garlic Bitters yi ɛne ne capsules yi na ɛmoa wo ɛsa ɛyɛ ma obi a cold any flu obi a wobɔ wa wonya yɛ aduro yi a ɛboa wo yie paa aduro wei meka sɛ medi ho adanse a menwie wokɔ kɛtɛ so wontimi nna ɛyɛ aduro wei wobɛfiri adwuma aba na honam ayɛ ɔmmerɛ afei woda hɔ wontimi nna w'ani gu so saa hyɛ aseɛ sɛ wononom Kingdom Garlic Bitters and Capsules na ɛmoa wo ɛmboost wo system no wo nkwamoa na aba fam na ma yarewa bɛtena mu no aduro wei ne bɛtu no ase mesrɛ wo baabi a wo bia na wote me nka na so wotie me no so wonya yɛ aduro yi a ɛbɛboa wo atu yadeɛ no ase de afiri wo nipadua mu me number no ene gu TV no so no mesrɛ wo wobɛtumi afa number ni mu baako na wafrɛ me
was 0559 0559 72 72 91 91 09 09 0559 0559 72 72 91 91 09 09 and afe 0597 0597 29 29 88 88 55 55 0597 0597 29 29 88 88 55 55 mepacho number no any good TV no anim ho no famu baako na frɛ yɛn CCA na aduro kingdom garlic bitters and capsules no ɛyɛ aduro a aba obia edi ho adanseɛ afei aduro wei yɛfrɛ no super tremendous capsules ɛyɛ ma obi a ɔwɔ ɛnamu hawo ɛnamu yareɛ a ɛtete wo titiri yɛnua mo maa no a nsuo egu wase ɛkekaw nsuo firi wase ɛba wo ne wo kunu hyia bɛrima no ho nsuo a wɔse kɔɔ mu no na ɛsa ba abɔnten afei suso no wotumi titi wase ama wase ayɛ kuro wo ne bɛrima hyia a na kyɛ sɛ wase ɛyɛ wo ya na nneɛma bi yi firi wase te sɛ akatoa bɛrima no ho nsuo so na ɛsa me nua bɛbɛɛ dɛ na watumi anyinsɛn Uma ɛnamu yareɛ no ɛtriti kyɛ sɛ woantriti ne yɛ no didi mu akyɛ a afei deɛ wobɛkɔ akɔwie no sɛ wo ne wo kunu ɔdɔfo hyia a wɔbɛyɛ wo dɛn wonya awareɛ mu anigyeɛ kyɛ sɛ nam anigyeɛ bia wonya ɛno ara ne sɛ woda hɔ ɛmaa no bi tumi bi ɔma no ka kyerɛ mu kunu sɛ anaa ɔmo dɔfo sɛ mewura medeɛ mente deɛ woyɛ no mente hwee o meeda nti no sɛ wowie a na wakata so deɛ na wɔnkata so maame sɛ berɛ a wobɛnum aduro wei na wo kunu so bɛnum bi na wasan nom yɛ aduro yɛ mɛma aduro na ka ho no mesrɛ wo wobɛhu sɛ saa da no mo ho bɛsane mo saa kyɛ sɛ atenka a mobɛnya no ɛyɛ atenka sononko ɛyɛ super tremendous capsules ɛno na mekamfo ama wo bɛrima a wo nso so no wohwɛ me a wo bɛrima mu dodo emu fimfim mu keka wo no super tremendous capsules ɛyɛ aduro na wotɔ aduro wei a na watɔ ɛyɛ kingdom garlic bitters no ɛde aka ho ɛboa wo ɛma ɛnamu yareɛ no aseɛ yɛ den etu ntɛm ɛde efiri hɔ nɔmba no biem ɛna gu TV no so no wobɛtumi afa nɔmba no na wafrɛ me ɛwɔ 0559 0559 72 72 91 91 09 09 0559 0559 72 72 91 91 09 09 and 0597 0597 29 29 88 88 55 55 ɛno ɛyɛ yɛ numbers yɛ didi dwuma ɛwɔ yɛ aso ɛyɛ deɛ mede twa toɔ ɛyɛ kingdom ginseng power capsules kingdom ginseng power capsules ɛyɛ mmɛmɛ duru a aba abere biara no meba a mekyerɛ mmiri a ma kyerɛ ne sibire tu mmiri a no ma kyerɛ ne sibire maka kyerɛ dada ewiase nyinaa no mmarima a ɔmo ho mmɔden ɛwɔ wiase nyinaa no ɛyɛ almost 250 million ana ɔmo ho mmɔden na nhwehwɛmu abɛda na di sɛ deɛ ma mmarima no bebree ayɛ mmerɛ no ebi ɛyɛ awareɛ mu ntɔkwa awareɛ mu nteɛtee afei nso so no yadeɛ ebi te sɛ pressure sikyire yadeɛ no so ama mmarima bebree so ayɛ mmerɛ titiri mmarima na ɔmo nom pressure no ɔmo so ɔmo nom ana ɔmo mmarima mu ayɛ mmerɛ mesrɛw me nua bɛrima ɛnɛ sɛ wate me nka a wo ha woto atwa yɛhia ne sɛ mede kingdom garlic bitters yi ɛma wo na mede ginseng yi aka ho wo ha wo no nyinaa ɛtoɔ atwa afei so no obi so deɛ wɔ ha ɛnyini na aduro yi ekuta mi kingdom ginseng power mi tro challenge de ama wo woyɛ bɛrima na wohwɛ me awia yi na wo bɛrima no awu sɛ tim atɔfam entimi nya adwuma minim sɛ me papa no ne me nua mɛma bebree wɔ saa haw no me nua mɛma bebree mɛma ayɛ mmerɛ me nua mɛma bebree mɛma ne ntimi nya adwuma sɛ ne yɛsɛ sɛ ne yɛfata enti sɛ woyɛ bɛrima na sɛ wohwɛ me wotie me na wo bɛrima no ayɛ mmerɛ atɔfam tim ɛyɛ kingdom ginseng power ɛne ne aduru a mekamfo de ama wo enti obi biara a wohwɛ me woyɛ bɛrima wo anaa ɔbaa na wokunu ayɛ mmerɛ a mesrɛ Dr. Pani me number ana ɛwɔ fam no me number ɛne deɛ ɛwɔ fam no sɛ number no yɛ mmiɛnsa deɛ ɛwɔ fam no 0597 0597 29 29 88 55 55 mesrɛ wohu sɛ mafiri TV do so afrɛ me okay me free TV no so ano ahyɛ ase afrɛ me wɔ 0597 0597 29 29 88 55 55 0597 0597 29 29 88 55 55 anaasɛ 0559 0559 76 76 11 11
44 44 0559 0559 76 76 11 11 44 44 ni nyina ɛyɛ me numbers nti wo frɛ me a mo a mo hia me pa person ne wo frɛ 0597 no 298855 na nkomo bia no ya twetwe enuro no wo pɛ bia ba bia to nuro wo man yim die ba bia no wo benya bi ebia banu nkomo wo pɛ sɛ wo ni mi hia 111 na frɛ me 0597 so na ye mo nkomo sisi me da mo nyina ma se nyame nhyira obi biara nyame nhyira won so papa ha ya Akoma 87.9 FM Akoma mu Nsem Dwumadi Onua TV da mo live na Abi sɛ wo yare no sɛ wo na sɛ wo yare no so ɔhwɛ ɔboa o kakra Akoma FM 87.9. No bisa me de me hu sitie no mo ko ni bills ni ma de nya ne nasam okay nti me nine de ansa no no benya accident na no mu no nya accident o satam na me nya accident na me o nine no nya we na me nya me hwe o no nya accident na o nine nya we ya me na ya me koba bibia me okay ti bibi o bi ma bia obisa me se bia me nine no once and start here me ya but obisa ese papa bi kra be chichiru ma me 6000 ni nyina we ntwe omwa me no omwa me okay all right nti se say dia if o pesa o high dime ba wo dia no wo mpani biem ono kra na mpani nti no no ma jetu ono dia ntumi nka ndia obeka e bia no pel oni oba kra a man na wo ho nya se oba na wo ho ni man na wo ho okay no so oni man na ono se wo be wa se dia fa wa ware o ba di samaye se dia mpani o di me yere nti me kra me mpani ana wo boy dada oh mini boy unfa be me no mini boy unfa be me biem mini Jesse madju mi nine so me na ya me sante te bia madju mi nine ni odi me pa cho ye be kwa fa doctor record di odi ye wunti na wa dwene free me ma so ya na nya sami ai se me opens munti madju ni osisi nti ye be ko na yakwa fa eye doctor record na yakwaje enro papa nti wo sisi scanning na no sen scan at least it's almost 40 o man saying 400 man ti o ti wadama ni awo ka na ebe pushie nti o man saying 400 million 40,000 Ghana cedis that's the 400 million okay nti Mr. Boat na obenya o hwe na adwuma na de mu obenya nti wo hwe na adwuma no ne nia sese wo ye no oton sase ti obenya enu de minim so oton sase but me no wo hansa na o kra mi so kokko ntumi aba no to ko ni krom ko de ohene o ba na picture no kra hori ntuma no kra bra mi se mi nsi na mi call landre nti ya sha na hene wo kukura no de nkoko nya but o dada mi so ko kukura ntumi mi aba sa na ekosi ne hene wo ahanta na ya ko ni de watra kwanya no so o ba ahema no afa wanko o ba ahema na so ya chama mi no hansa na ko ya chama nkoko Accra chama 40,000 cedis yeah okay yanko fa ya pressure what do you reckon about me sir eboa pressure for papa edrowi ana me tren kurase a me ne afra me abanoma nyina captain me na me abanoma sa di me na me ka kire mfie me enu ana edum kwa wale 2 years na me ka kire wo enti me kwa che kwa yem ho policy ano ho na me be kumase no me nya edro edi ba ye enti me duro ma tindin reko heba mesa ye boni mrane se okurase ni no edro na eduro we no kwasem se pressure for no ma eboa wo mu de wonu pressure duro amenka se jai wo check wi a no reko heba mesa obosa fedi ba bia nam 180 150 170 180 no na etiba afi wonu ma na benya 120 ni bi kense na wo sene no wakoma bon tentem kakra bi no abre kakra bi no hojo wuntimi na wudana wo ni tiba ko wuntimi na biem waduro eye reko heba mesa na eduro we num nya ya na wonum so wutimi didi me na me ka kire wo waposo ye den e matimi adwuma enu nti wona wo sisiyare pa no mudwanko bia eye reko heba mesa okurasi ni eduro no ebia wo de eye onsa eduro we ya mfa nkatwade bia ntum nti osafo no ma eboa wo mu
because also wouldn't mean more drunk at Chadium, and into me, my fan and Chadium, and Fanka Chadia, and your drew. Mina catch them. And to wow, Opesa no also drew now who told Cotora could have by Miss Sanum. Was a no new fussy, ne a sewachi, and a crowdy as Ibronisi Pebidi, H. Parali, one wine. I guess I was and went to Minkunti. What it Drodolek was a Patrick was a Miss Bruni, Winting Jai, Ubia show Ghana. Emma, Yenia, your draw. Your friend will could have by Miss Awunuma. Also, dear, also, na aquadine, na some wire fit. And inti Miss Sam, so no be or sapa acha. Catches Uncle Torreco, Heba Missa. A Fabian, who are Coco Jijo, Coco Hawo, Udan Quabia, a Reco Heba Missa. A ye Coco Brick a Siapa, or Tushy Show, or Tuya Hene, Cotoreco Heba Missanum. Mina make catch so the Coto, never was papa, in one economics, not really a year papa. And Nuntina Brewery, one anum being or Quano Craboson was so unpacked at the Daniel Benabos Nucrad, was a Matoria Kuheba Missa, aka Ukrasinia Drew. And a fee, one na, woman, my seminal, I say, Shemana do a Brima and Mrimia and Henia, said the Ashen a Yomida. So Bearman. Attending to me who are Ubemani dear grow na me catch though ye crasi ye ma ye bema who here yesni sum ye krayeto ye nto sum ye de atinti wo be ye upada so pe na ye de bema be chirewatiwa enu nti ye crasi ukọ wo man ya ne so a obi e bema sense ho na etu nsu ogu ajawom ti se pono ye popa na ne de mu de ahye water crosetim o kuma se ya mu di agro enu nti na me se me di me dru e friend reko Heba Mesa, Ubecomi na comienza, Amano Jacopra. When your infection be, Beman and Sabesi when a co, and one a cobo pania be, a fitty Beman, Joan, a ducoyam, untiasi, who some crowd Sana Raho, who gather ah, one in the berry has no way. When your enemuja dear, na Beman a Winnipedioma, Chenebra, a Yako Heba Mesa. Infection drew a yet effective part, says a woman who answer no, and into more go no syphilis, go no could be a namo, as in could be in the morning, and San said, will buy and so good, white neck, what chair, a mafia crowd when you has a Uben Modru. Will the class open class in your do, will acquire by Mesa. Jancobian in ye, or come off winning, Nedre and Cranfomunti, Mutria ye. But you go up and so bank, and if I watch your tone, or see a friend, hello's heba, or can she grossly, hello's heba, or can she grossly, and I feel angel heba, or can she grossly, and I feel Udruka swan swap, trap of Judah, Businakum Zabaya, or Mancobium, your from trap of Judah, or more Casua, old market, Kumasi station, while Ubenya to any beer or after your friend Kaya, and Jacobam send one cocoa on so at Tonto Heba Miss and one cocoa honum, Central Market, Conongo was any for an ace upon Conongo, a jab or so, or no one at home, our Conongo, to be Utamaco, so maybe at our Conongo, just so a Maya government hospital, Maya Tonto Heba Missa, Saturn to Beshit, Okoha, Bunyabia to Apontito. Na wabu sunyai eye cap heba sunyai wona ton wreku heba mesa msikutubinum na ebeboa papa pressure sisiare koko infection ana mema ye mere no ono no ma ebeboa pa afei ebia na wotepa eye adunra o wotepa otonton wreku heba mesa maako ani de rutuo nyina bekwai no obenye bia to town center pharmacy and afọjo heba asante bekwai ubenye biato ewo hono oboase eye smart heba otonton wreku heba mesa ewo oboase afedu nkwa eye Anastasia heba Cecilia maternity hwa road ho ubenye biatu enye biato ewo hono wo asinfosu munyina monko Francis Mensa MTN station wa main station wa ubenye bi ato ewo Francis Mensa asinfosu hono Esiama eye odelo nice pharmacy esiama tikobo and Cobra West Bank hona ubenye biato enye biatu ewo honom bia make say now what takura tidy for mutraye Christ is the answer or what takura hwa ubenye biatu enye biato ewo winiba no central mosque hwa ubenye biatu enye biato ewo honom ana fe bia wo kumase eye Fred Mens heba keo ebusu ewo ho apidank ewo murum otontobi ewo honom Misty heba ewo murum otontobi wo Dani Farmer Dani heba otontobi wo honom afei Sack Pharmacy ewo Kumasi City Mall honom wuram oso pe Sack Pharmacy otontonbreko heba Mesa Sack Pharmacy ewo Patase
block house otibiton etonton bi ewo ehonum wuduru nkawe a anointing fast food udidie no na onum breko heba mesa ewo nkawe ehon so benye bi ato anya bi atu ewo honum tano so DJ phones bebi a ema ne kunkukọ na edom ho ubenye bi ato anya bi atu ewo tano so honum bi a make say na wo mampon Jingle FM 90.9 benye bi atu nya bi ato ewo honum bolga Eye of God Pharmacy otonton breko heba mesa yendi eda o yendi benye bi atu anya bi ato ewo honum afi Kumasi Promise Heba Bosch Electricals edankesi ni mu Promise Heba eho no wo kwa benye bi atu anya bi ato ewo honum na fe wabesna ba asafu labor boatima mobile money ho labor ho na be bi atonfo esan la no otonton breko heba mesa ewo honum 31st market eho so wo kwa uma bie heba shop bi ewo bola ne nche honum a omotonton breko heba mesa ni bie bia na wo de wo atonsu unity we de ho wuram atonsufu ina amra unity we de ho wuram a wo so pesof na sof maame bonsu ni ho na obenye bi ato ewo honum ana high school junction jabi wura bank na bo besia ne edema ne ya no eho ase ope power heba otonton breko heba mesa ewo honum enu nti wo wakade na akoton wo a ekwaku amwa owakade otonton breko heba mesa ne bi ewo honum maso amamfi ebubrokosua monko maso amamfi ebubrokosua woni puma filling station no ana enhwanimu ewo honum top amazing heba ewo tafo matesufo abrusa kese no ase ope bema solo ona kwena ase ye ode ye ni boss no ye bondiri mo nsam epega ni pie se eye ni wo wase ye eni ntimi sew okwa solo ubenya bi ato ewo honum pa ewo tafo na sesi ade ma trem nkwa bem breman woni de ni din minti mo ne mo wode akroboto na ayi ne sandboard ewo breman ho woni je Jeff fried rice no na ye hwanim ewo breman okọ ho abenya bi ato enya bi atu ewo honum ana Arms Heba Abrepo Junction muntie Arms Heba Abrepo Junction woni ensafie ana ye hwede bi anwo lodu santase patase no a ensafie ho Abrepo Junction otibiton esa ato no maako esofia eye Emilia Fojo woni nwa beja wura bank na hwanimu afe balikase nso ye Asha OTC ono so balikase otonton reko heba mesa afi wo fe so ye one time heba wo fe so okwa abenya reko heba mesa bi ato ekokoti station ho wo fe so na oba kronom so a atuma kwa ngoma wura bank anim ho a kronom obenya reko heba mesa ni bi ato sisiyarefo numbi pressure fo numbi afi wo ye bema numbi wanya infection pa enem yare numbi wa umema semunye eye reko heba mesa eye general well-being na ese busu ni pedua no ema wunya hoden mo amuntimi na mo amho twetwemo mo no reko heba mesa ubeda from adechi a bo say yes we eye kurasi eduro wo ba white ai wache koto reko heba mesa wo ye bema wanya enem yare to reko heba mesa esisi yare fo reko heba mesa pressure fo muntie wo be no ma check pressure no ne hwese wonum no esotia etiba nti emrewafo egudem enkokora wo wonya pressure biebu a wokwo anya onya pressure no aka wa numa dura numa yetim kotowre ko heba mesa pharmacy heba upe biato uto maako nsia miam tia keska de duro ibrew ebia na ukrom ebi nnu ho mintimi so pray nnu ba bia Ghana ha enu nti ba bia ebi nnu ye no wuto maako nsia na miam atua keska package ede makabro umpo na apede eye reko heba mesa ne samra ne se okurasini no adru shake before you well asen say wosuna ansa no ano brofo no efa yeye efa nye shake before you well all right asante shake what can you drink who go school what the canteen na kwa ya me ba bisie ana me disi akunyam ana me de kwa yo entra all right eno enti yanka number no okay the number are 0248 67 22 and 71 0248 67 22 71 and you was 0244 47 00 67 0244 47 00 67 me twanity no so for your heba center e wo breman okay
ɛhɔ de ɛyɛ clinic ɛhɔ na metua wi tramol apatasi dot cocaine shisha red clinic ɛhɔ de adwuma yɛyɛ no no nti woba a woba bi nom bi a ɛno nso wadura mde tua no a ɔnkɔ ho biom yɛmfa number no second one yɛnwie na wo time de ɛho ɔden 0248 67 22 71 0248 67 22 71 medase buru evangelist has sent me a message was here. Okay, your mama kwaba the back 27.9 FM on your TV akuma mu nsem dwuma de wo hwe na wutie Pastor Julius akwaba obekwe akwaba evangelist akwaba ya no Pastor Julius Abi ohoye Christodom ya pressure what do you ko heba me sa eboa pressure for papa edrowing ana me tira kurasia me ne afra me abanoma nyina captain me na me abanoma sa di me na me ka tiro bia mienu ana eduka wa 2 years na me ka tiro wo enti me ko che kwayem ma me cha Besanjis Laundry Services I am nana ya Christian service on will see me coat me bibia on so don't tell the bia ko wa say bed sheet hotels obia restaurant mo fa mo de enko obesi ato so aye bibia fine wa kwa jenenu bo so da form ma awale no on na no pani bi bo say onyansane kompena twa na dan na awale awodimi fo de o kompena twa say ye just what no hene ne to ne koi na ozia ba ya ba fie hoyi be ma ne pia no adware asra pokre de na agua konwam no afa remote akuta o de pepe sa na nwuna adwo fie wura fra be ma ozia ba ya na ba fie ha senya de se metimi na tena so jana kwa no nkum fie ha de on sene cause ne nan kan ne nsan kan ba ko foforo ba ya ma okoya na afa nyoma okosi nyoma owura dwaye otwehwe dwaye de sese wo ye fie ahwe na be bo so ofra kwakubra obetena fie ma so de ma ba hapa na so abaya ro ne ba ye na de be yanka ware na be bo opa bi so age yo ba so no so betwem prase do bia ba ye no but ne nyansan ne sumunti ne wanya ware yes ma yanka nkyere ma ne bi se on edu ba bi na ade de adom na dom yen a empena twen na dan ya ware o na emum empena twen mu ade ye na ebe koso no na ebe kire se ye be ye ho ade ana ye nye ho ade na Ghana de em se ye culture de akwan se be ma na be ye ho ade nya na be so se kwaku bramen so nsana enko papa fie enko ye ho ade Ghana ye nye ne sa be ma no eti se onso pese be ma koye ho ade a ye wo de ye o nya se woni me atena na akekenti so koye me ho ade ye nu Abigail de I think that Gabs be brewo one be mai asetena nim na on say ma asetena motena na ma break up na ma back na ma enshadamwa kra but when hunu ne nyoma bi tutua na me ta wase me ka che ma say woni be ma kra sign ma na hu say Nsem bi on kan siase ensem komobo no de no twa so na esa wo do wadwen de che say no papa bibi o but papa penny and 55 years those days no woni ne hia ye na yenko fie kra o ma onko ne fie and bibi am wadwum say ne bibi wo baabi esa won say bibi wo baabi woni ne tena so won say ma wo ka che so tim kra fie na je say o ye call bia o ye ne ade na say ni na wan ka say otimu say o twempena no twempena na won so onko mo so wo di che say be ma na woni nye de o ye no eti na me che ote ho na o ye den na ye sikenti because ade abema eya ne wo kramfa ote ho ye den ni sika na wo twen ana ne 400 million na wo pese ebeduo na abeje ntina na wo te wo twen 400 million time na afi na adu ade na wo ye na emwa wa ye twen ho kontem okwa akọ ma ni sister kwa ka che say wo fini fefuru ania na ze ni sister nim say bibi wo bibi sa no say ono na te ne ho be ma no na te ne so be ma na te go so na say me wa ye no ho papa mo na anya no say bi afiri akwa na be ma te so no anu ma advantage no be ma te wo so say ye ma say ma wo so ye ma say be me na nim say wona me ba betra me abobra na de wo ye die me sure say be bom te be ya wo de ko be bi na me so fa ne pa we kwa ne pa mo amra chance nka wona atene so
enti die na wo ye chese wo mpa na wo ye phone numbers frefre bi ni ade ade nyina chese na woni nya enti na ka the best way say wo be end ma yen kan je nua ma no bi se ho se wo ne be matia wo so wo right bi o epe wo pem na me so me pe wo ba se yen ka me pe no wie ne ekosia na ne ye no nkire epa because ma de bi amakasa se me say enya I love you na kire wo obodie me say obi ono no beto onka I love you ba kwa ncho aso na ne ye bia wo ye bia chese me kunu de onti me hu jai ade ba ko mu de deceive pa no ye ko wi amrofo no ko cha no ye yam na I love you na ma mpa ba ko na me ko adwuma ba na san kwase ade no na bego ye nya dajo ye nya yi no ma ye chiro o ma no ma body ju na ye de man kwa ko na obi a ye body ju na obi a ye de atoto body ju ahomati no nsia man de ha moto ne kenya to atete ono be ware abaje peg ne baby ye nya sa da je no me no wa hwesika bi a wo de to epono tu so wo de to ho me de ye aduane be si ho me no wa nkasa wo ba aduane de to nka benya eti ye ne ye ni bi de me kasa ye ne ye na nipa no ba de won ti me hu jai eti sa I love you and carry eti ye nya ko nya ka me do so ba mo kra na sa ye yi mo wani maso wa je ne ba o feki na love you no o me mama fake peg bi ni ade o mo boa eti mo wi wo say no man ni o ma wo ye no enkleke enya odo bia eno se matwe me ho mo ma nya te say chinchin na wonya ka say matia say ne betena no de obeye bia say mo be wo mami you is adwendwe una ye ka kire no ye ka kire say no wa twekura ma ko minti bi da mi wi ase ma ko me ba wi ase minti sa akasa we bi da what me atun kura ma ko atwefia ye ti ma ka we nyina atwo mo be wu ba ko bi ade kire say wo ye fasting wo ni kunu hu a wo mu do fa ya ka na wo we fasting dem obi en bato sister wo djuma ko sen wo fasting ye fia be man da so ko oko na ma ko se fa na mo ha nyame mo ha nyame atimi abo ama onu fo ama oto ma ye nyame pa awale no ana o te se Adam wo ye fasting se nyame di yifu ma ndi na ka te se fasting di awale ba fasting no na sa fo na ma ko ni se wo ye fasting now what is the fast way out? Wakasa private man da soko. Sometimes when you migrate to Otiaza, oh man, you may do a young man on Tiasia. Yenya Abigail, I think they call my just any can you maybe not in Tiasia, but never be one from Swan and Dawson. But what would you now to move to? No one who said you may be a young sa. By 40,000. You never try the down also na yeba 400 mark and 400 million normal as I say 400 million ya break up about 2 years atwem but ya 400 million ti da ho so yeba ba je ya boa wo emwa de obi boa wo na ya kai asi mo fa receipt mra na da bi we the receipt na receipt ne se la mo yan ti ase ho boa wo kai de ye nti kai no papa aye ya ma wo kai no enye ye ma no e pokra se zo to gudi o mu sa aye de be ka se enye ye aye oba na abeda ne dem no oba na wo da ho a wo si ne ma na wo ko oba no aye ya na me ma so kwa due bo ma wo ba tempena wo do oba tie na sa kwa tempena ya yen kan tie mo What you about so? I said, for the cheap. Adia for your dead. Adia for your dead. Adia be cram money. Yes, I say, who's the air? I say, whoa, about what high or dying. Them, what man I see Diane, what didn't change any. That's what I call you. What's and your ma will be seeing your market or half a 1 corner home. What's up? Abigail, who come or barney soon? And I will say, Kuno. It's in your fair. Any panel where whom say baby away be a woofy banner, a dine or no come cranny, then ye. Fis over wa uncola day, ever. Into her not just a honor dear and a honor a cat. Be cried on person we yan dine moon to me, but on only dear honor dear a mudaho. Into all the what's na ho kakra, not just a walk kakra, say bay and your ma bay. Into yes, I know we had the old hano. A man who sa a dear near the elho, and what's an hour basso. Then sound call hanon ko hana genesa elho.
yes na wo ku ni sunsum e na wo te ne so no so no ba ba bia ni wa obeba ya ba fa no owo kunu ene ya man mu sei se wo ne ba ma kura atwempena na wata ba wo ho maamefo wo mu ofie ni kunu no enti saa na deda wo so wo kunu saa na wo so te ne nkyɛn wo fa ne nyɛ hwe na wo yɛ de wo ha no enti yɛsrɛ mu emema yɛsrɛ mu yɛ nka mo ho a ɛnyɛ yie enti nneɛma bi wɔ hɔ a monkai kakra na mo manipa ɛnhyɛ ne ho akɔmfo saa yɛ de wɔ ne ho ma ko mi wia na me ba ye mai so kakra mesrɛ mu oba be me ya woti wo bra ne hu ye won pel ne sister ba odi wo sie wo busa ne da be na ade me be kɔ won fa won kyerɛ ne nan fofo da busuafo da be na be ye me hu ade otutu hyɛda be kɔ akɔhwɛ mabusuafo otutu da kyese bebia wo de wo hyɛ mpaase bebia wo bie bag yi mu de wahyem e kyerɛ sɛ wonyɛ wo ba wo tumi ne wo tena eye yiye wonyɛ wo ba na ni gye wo ho enti wanyina enti wo hunu ani nyina mu no na uguso wo de usika wo nu anuane wo siniema na wo yesei na wo kon na ebi tumi kra so de atwedie bi a wo mo bɛbɔ enya atwede ketewa na yɛde nyame ampata ne yɛde yɛhugya yɛnsa ne yɛde kowura wani ase a wani asɛn wo hwene ne yɛbɛka yɛaka wo hwene asɛn yɛbɔ w'akyi sei na bi nyame anhu mmɔba wapra wadi dam wan biem ne yɛba bɛfa wo nti bɛma na wo ne tie no a wo ne twempena no yɛkwan a wo ne wo fa so akɔ no wo so ma wani na hɔ kakra menua maamo mama mwani na ho na munya ise da bia ena na minim se obi kra de o national anthem kra de na mo minim se wo besesa obi awo ne ba tete na ma na aduru sei egugu ni be memu ayeduo no wo na wo besesa no ono wansesa ama wo na wo kwasesa no na wote ho meye ne dan na obeduru mire bi obeja wo ho ayede akọ na wo so aba abrewa na obi ampe enti mfiti ase no de o ye ne kire se na ni nye ho no na wa ma na ayede akọ no ba bi papa ebo na wo share no eno ho asem na wo ka wo se wo share ne bo enti ye pa achew yesrew nyame ani nye kwase abɔhyɛ ho bra ne bedi soma no anya bia kakra bia wo de bema ne bia o besom kakra bia de bema ne bia se mu ayeden so ni oba na wo ne tie o ye adwuma sa wo be yare wo yade bi na wo hwe wo ni ade ono so yare ono so se wo yare nti buane kakra evangelist mami asem na e fascinating ku mama kakra me ka kire emema bi ni se okotwempena na oba na han ni dan manya wadwene se obekọ akodam akoni na da akwakobu ni kwase ono na han ni dan ukọ na brabo mu no na sebi wa titi ni modre mu ahan dan ya wotim ena okọ ka kire se open nti open de chese at least odi nbeko fi na wa amfa na nko fi na se watimi ahwe nyame anim be fa ne mpa so ono ana to ne mpa ono ana to ne bedsheet so woni na betwe mpena from 2011 be since 2023 na we nyina echi utimi sa free dem so akofo oba afoforo sa akoba na asa na beda yes I know wo bodu a ubewu eye kwase ebuo na wubu no ye mfa ho sa ade no magya ida dada ekọ but what na se amu se wabu nkwase ya fi se eda ka wono ana tua ne dan ka do bia ubetua kakra ma ne bra ono ana tua ne dan ka bia won komra kwase ka ne beto se omfa no aduane no odi we soso no de anu aduane ba mu abedi wuwi a wasa de na dane dan mu mika bia ne makora da ho when nyina wa sacrifices anima we nyina de amaw to the extent that me crowd kan me she say wo ko ukrom ye du ko di unu oba na tie wan kan che wa kwa yakoso ntoma odi ko di wo di abra ono ad ni sika de akola ndu akosi masa de akosi ebu sa
Yabasram, and maybe one more. And yet we would dear one will be in a no. Overchero. Miss Rawa, Miss Open, you been a catcher. Was it Beman, Sikanim, when Nimba was a Sikanim was. Bomoding, so banana but transcriana, the 40,000 winya. At least I don't break my battle. Do I count be yaman manakuma Tony? The funny Gina baby. Secondly, Minia Bay, Mammy Cassam children. A man a more champion or Masha, I didn't quay in at dinner. Ya munti minya. Miss Ramu, and Pratry, and Nisumbia will move. Young Sumin will boom quasia, a 50-50. Either you win or you lose. That is a Pratry. Think what ya one dear. I don't the baby ano. Who bonus and no crown neck. Yes, if I receipt. Let's wait your crown, Pratry. One for Uncle Charlie, mammy, one for Uncle Charlie, mammy. One for Uncle Charlie, one for Uncle Charlie, papa. Mumia and Mushia, yes, and a Mushia, saying for a Mushia. And I'm more Chamumpra. And Yabasra was some Pratrina Yaka, Yasimunya, Musimunya. As soon as I was winning, as soon be an impratrim. Okay. I know a boom Cassiano Messume, and nothing to feel no man. Okay. I feel no man. Yabasra, I'm more going to that relationship now. Ya kan muntieno munwene kakra sa ade en baby a me di bitiri kor emwamia minyai ujaye wungu ujaye a hwenyaw nyon kwa ro akotwe mpena wajaye ebe news nyame ba do foforo beba ya ne ka ze wonso awale jaye wunya warepa sa ne ye fan share team sa ne nya sa wutim sa bia ne se for all these years we bu kwase asa still time asa ko for ba foforo unti abesram ya bu me fa ya ginu kwa chi kakra ne ya waste your time wo baby samana me da say ya be kwa homa ne so 020322498035 03224980335 02431 abeluchi fagu yine sumame 0243114497 0243114497 03224988035 Inti yes sister your foot your bang and wa what the emano or say one a mano atna since 2011 why you be the amano nensu ene okojano within a baby akasafi. Hello. Yeah, within a baby akasafi. I'm about to yeah, pana kwa me kasafi adibia ni adibia. What see it here? Me say right me bisa ma mena sem kaka. Hello. Me pacho kasana yet here. Me say me present me bisa ma mena so into all this as can in area on or better than this kind of a panama no chairman and I say or this kind of That's what I'm saying. Obi abuano yonkwana. I won't say Obi abuano yonko into so Obi abuano yonko the other omonko. So on Penny say Papa na buano no so abuano into one ko badu ko bis and so Jesus can in area. I know they won't me misanesa, but who chira wadwen. One nete Papa no abuano into one so abuano no ano no sa. I'm so abuano there. Not like not I need to one. I'm not one. On just no one point to any part of it. Maybe at the time around you're not to be an oyama into any part was not very was not really can say okay, made us say no I drink straight. I mentioned yacht I can send the Mr. Question. We didn't baby akasa. Because that's what I was saying. If I show you Antonia ready. We didn't baby akasa free. Mekwa mini aba papa bi. Mekwa me wafa kwa ata papa. Mini aba masu asante mampon kofi ase no tanko. Mini aba na me man kwa fu ni amoni aduma. E dia me ka se aduma dia modie no ese ye ni papa. Mini aba na ne brago atono so ase da pe no kofi ase ni tafia. Omo ase ye fu no mutie wedendenden. Nigeria ye champo bo committee aba. Mini aba me dia me ma me yo betina we. Mini aba o kwa wa de na mo bi bi ntima. Mini aba ka o na wa de na na templa na ti. Me me 2 years in you. We don't do it. Ma de ba de fa de ni ma e wo de mo. Ki se e nya pari se ana te o nya pa bu anke.
Niaba, Minister Niaba, no, Bama, Bibaka, when the Bibaka Bama, I try to be all power, the other name one, and Platinum Wawa. Who can I like you for money? That was a good name for Pupa Sadia. And our in competition, that's a Bama who tell my for 10 years. For the Bama money, then I too much on it, and review the whole family. That's many about Papa. Yami and start Papa. We didn't baby I can say. Hello, we didn't baby I can say. What's on the Accra? Yo, Accra Papa yet here. We're going to stadium. Did I say? Okay, we didn't baby I can say free. Niger Papa. Sorry, so powerful one.